ati Dubai ni nka nti ne phone da no mekọ adwuma meba no lock da phone tumi fa phone ehwe phone nim say yare me bie lock no timi bie lock na voice message de wo no enye about akra no asem na omo ka omo di about omo nso mienu odo ho nkomo ti e ba sa no na me feel ma me de tu na nim say de akora no de ba oba da nya afa yefunu say ni say na yeden e konti wo hwe na onsiesi asem no me ka ma me ne de o bibia anim say oba wo ne nete bibia anim am si o mommy mate nti saade na me yes saade na me de akora no ko tu school nti ma me ne pema sempa no munnim me da nti o pema sempa to mu fro mu kuro mu wo gos o mu fro kuro be sukete ya $20 ne kuro alaji asem na me kan o mu fri o ba me dam no mo da me dan single room na me metu da me namfofo nti o mo ba edem mo no mo da me hwe se na bia akora ne maame ana se na asem tran sa pepepe na me ye nti echire boy no sa fru Dubai bai o fru Dubai bai na gende na sa ba sheme dem ba sa tamo de ne bai na wonyim timi de man fa sa adwena ba nyefe so de ne bewura me dem sa valande mu o mi fiera da woro ma fi o ye kama ti valande mu o so de ne travel andem mi ame me ha dan no mi ko dware na me ba me nam thousand so na ba o timi ka me propro me nem ansu ansa na me wura dem o ba Dubai ni ba dem o de ba ta hye no ni nua ba ta hye mu na mu de bewura me dem o suru o ba ye ntima nka hwe ni nyina chire ma me floor ball amane oh na me difficult na wa ba ha ntidien anopa se gane ka chire o se vane papa beba se ni na no kodai na de atwa ma me ko ha dan wo mo ye phone o de black girl ma phone akromfo betwa net wi phone no asema gane papa be ka yem se phone na akromfo afa me ne mu bi na mte sa ani amoba na nya ne ho adenti phone ma hwe ona na getting to 2 years e ka ma bo no phone kura 2000 po te ka ma bo na no na phone mo de tum so na dia oba na me na ko ha dan na metua dan ne ka santenkai nti already infante na nkai yes o me infante papa ne nkran na mama ne infante ni infantenkai na me ma no ka don ko ha dan to oba na ka so wakonya dan 30 million na mse dan 30 million dia Dubai ho me 15 million ni onko di Dubai 15 million na mfo ko ha dan na nkran no kotrem na omutu free me nchen na omko okotwi ko ha dan okotwi nti na me ko hwe nkran me ko bia na akran no ti eye 2024 November me ko na akran ni ho na mse ya akwane akran no we o kam za akran no ojuso ajuso de se wo no ko ojuso wa mama mane no so ne sister bia wo ojuso nti o ma me baba ha behwe ne sister na wo ojuso no oba na akran no ko a o de akran be san ba kotwiwo nti de bia o ma menti akran nka kekere menti akran no voice kura hello keke na makoma ntom yem kura mommy it take me 2 months sana akran ni joso ma me na akojuso akofa akran no ko mu kromo esu kese na mse na me 2 car na me ko ajuso na me ko na me ne bla na ko tana ne sister no kru ko tana se kwan se ni na kwan de mfa no akatim to betu kwan ba me nim die ti e ma bla no so agitu mu frɛ again no o frɛ again no ma again fa na bla bu san senti wa kontu nda be na abeko o katim so me ko 10th March ye na me adoma Sunday ye di anim ye otu Africa ko Dubai aba be fa no ko o ko Dubai na mti se o ko Dubai dia le fa mba blame ma ka me na preso o be so dia akran be si akran 5 months ni me hu be akran nam o mo yom se ma me ne ya se ma me de na ma me o ya se blagos oba ne ma me o ya se blagos na me antidola na me se me ne me kone no ka tem se ne de minya no o tu kwan ti me mla Friday ya nya me adomo ti me hwe na da na wo mu na Friday me ko okra me nkoto no na me se ma da woro ma se ne be ya makoma be to me ye ma me hu e ka ma boy na me hu me ba ne ntino me de ba be da mu ma asem nyina no okay na antidora na o se bra enne na o se ntu hye wo china na o se bra na beje akoda no anasa bra na be dey nde me nim de o patch because ma me no ye tintinti pa so o ka on be so o be ka bi o ye kan ka bi o ka so on be so o be ka bi on be so o be ka bi na ka ba tan ko akofa me be firi o de me nim sa akora no ka ko fa akora efe e bia mo o be ra be di ha o ntino business na me send this case girl so no afford am ma me mu week bie no am send this case free say akwa free me check week bie no am send this case minim say omo ye boni ayi ntino mobile money merchant bia o ye side o me hu bla na me send this case na da unto say me hu bla na say na send this case again
Enti 5 months ni no ani hunu go ba no. Hu akra no. Okay, but 5 months ni no uhunu no wagya scan Sunday. Scan dey. Every week bi na so Sunday. Week we man scanning koi. And I'm problem here want but because of the last week I'm sending iska. Eh yendo Monday no. Cross or kwa medical. Yendo Monday no. Ko do akra Monday no. Ka so niska. Me start sending 50 cedis. Monday ya or medical to akra ya o. Come to come do niska me sending 50 cedis. Say the be am say comfort mensa. Comfort of friend when we say wo wakra. Wo koye medical so dey to kwa Dubai. Yeah Monday no. No wanya dan. Pacho. We say die nti na wo gi 50 cedis. Oh so come do so me sending 50 cedis on fanto bia no. Come de no. Na me send the man. Me come de no. Pacho an. Eti man 50 cedis. Pacho me kwanya me na send man mobile money me chen na me ka do send scan no. Mobile money na man send man. Wo fifra wo kwete yesika na wo yi ye na ade ko ma mobile money so wo mon send man. Efiada a eye boja yo eni aka ni se boja ye bi ye guy so ti ase enefiada sa no na je se boja ye bi eye guy no kwasem ba bia wo bia no waka ye ho Akoma 87.9 FM Facebook Akoma 87.9 FM like your page no comment na share YouTube Akoma 879 na eno so subscribe mo hwe no mo subscribe emayen na bibia enye kama na makosoa ahye ede amaye na bibia atumi akoso nti sabre eno agyan ye na Onua TV live ewo ho awon so ubetumi enya bia hwe ni na ne se obehye ede amaye midin ede Maa Akos program no Akoma musem ewa Akoma 87.9 FM Kumase askwa ene yebutuo na ye ni Kumase mo no main entrance ene hwe ni mo na sabre Pastor Julius ewa ha ene mabia kiki no kiki na tuna se ejo we studio has a live wan ka bi enye wan ka bi kwan ko be yare oyare ai sanso ena Ishmael Haywood owa na na akwa koko ewa ha an ewa ha Evangelist Samuel Mensah na na ya ede ko social media Facebook YouTube and afa TikTok on so make say Ma Evelyn and afa getting shot it omunyina so ewo ho monkwaso anamon hye emfa emaye na enra yatra case bi so wase kana wu nsamfo ehi asaibu amanfinyom ose kana we na nsamfo ehi wo kasa wo bewu wan kasa nsoso a wo bewu eni akai kana we na nsamfo ehi Ajay. Kana wu na nsamfo ehi adwuma ye sometimes ya na nsam bi ehi nsema hin so wo so ka na ade no kura to ba bia no kura no ewo no na enra ye nua be ma Samuel Amua Efri ginya se ena eba ena me voice no me voice no kwa kakranti ya na mode achame na me nkasa bebre na ode Comfort Mensa ena eba ye ne musam ye fra wo maame Antidora eni Antidora so keka bia akwase abu ne ho waji 20,000 Ghana chopable CDC na just wadi ni asi odo ware akira nkwansa be ka check ni why ma me ma check ra mu adi ni pa so yo me ye be ndai ye ba na akofa aba ba japode enti no ntisa pepepe na ekoye so ho ti ase na o ma me wa ha ene Samuel Amua ma me wa ha na o papa enso ewa sami me mo henry Yeah, no me. Mantio hey ada enra wo ko ya no wa ma fra wa aye no wa ba fo me ya na wo ko no Comfort Mensa fra na on the do amachi de do onyuma pacho de bi ado pe no o ma me fra me ado pe ya said abena ye be ba nam so onyum me fra no ye pacho an also say da ben ado pe no fra me bu dam say also da ben am ba be de da ben ye be ba o mo ho abena ade wa nka se me be fa kwara se de also da ben na me ba ho na me kai say onyum me fra no ano asema me ka kire na okay into ofre na bo fra ma de pe pacho de bi wonder form pacho pacho na Comfort Mensa de one fro pacho de bi pacho de into ofre wa de okenya nsa da ben na be fa kwara no nsa ne animu no na wanka 20,000 na wasem wanka wasem na wanka wasem asamo mame basa jina mame
Maa Akos. Me mo Henry. Na pomo te sai. Pa che yakopon ado me ho ye. Udi. Frem Akuyade. Akuyade. Hey, any me name. Mate. Na obey ne comfort say on say wa relax ka ma say me catch you. Mama. Mama so ti ginya so wa. Me tin yen so no mo so ti ginya ase. Okay. Na onne comfort mensa empena o mo twen ye ben fie mienu asesai. E de na wonim fa ho. Me nua. We de me da ase. Ofa ya no de ne be kire me. Se oba wanya ne ni. Ale be kire me no. Te wo ma na mso bisa ne se ma o mu koi. Mso bisa ne se akware wanyini chan wo ba na. Ose de na nka ne kura ankyira akwala no. Akwara ben. Me ba no. Onya akwara. Ayo. Anyini. Wanka ne kura ankyira no. Te kyire no nko hu ye no. Na me se me ba. We de me mpene o. Obi a wa wo ba akodi akora fe na abeba wo bra. Na wa wo ba akodi. E de na akofa wo yi. Nti no woni ni nyai. Me de sama me de metime baabi. Omo sutu ha ne den ton so tem baabi. Me ne mo ahwe aja se woni na jai. Sana omo nyai. Nti e wo mana. De me ye madwuma ntime e wo mana wo san baaye. Me na me ko fie o. Sa me ko hwe no. Na ne ho mfa no. Nti me ko ye no na wo ho. Na me so ne pa me so ni nyai. No so ne bejai. Na me so yo. Nti ne ba maame no ne ba yale. Nti ne ba yale na wo ko ye no akra ne be ka kire me. Am de mentumi ankɔhwɛ wo mu o ma sitem ne bibi saa. Nti oba ye no ko ye no. No wase ma akra na afiri. Na me so wa maame de ba na afiri mu dia. Ene wo kɔ a kwane ne kɔ ne maame ho dia. Pesika kakara. Na afa ko jai. Am de mani nye ho. Na ja. Some de metime baabi. Saa da se wo kɔ ye, saa da se wa ankɔ. No, nti akire no na nyinsan baaye. Tinyinsan baaye no mu no. Me so nipa me se kokɔ gya no. Woni na nyai. No ma nyinsan ba. Ne nya hwe wo a ebe ne ho ade. Ti kasa ne nya mu no. Me bɛyi nyantokɔ a woni abɔfra nyantokɔ kasa sɛ awale de ma me ntokɔ wo. Fon sakrai abaya no me bɛyi ka ye friends say lances no to me atetim. Watetim 2 na watetim ne lances sim na ne car ne sia no afa so no watwetwam. Ade na otwetwam. Sita makoto a me be ye ka. Na enu ase wo boy na me ka say na watwetwam. Se ne bufu a omo nyantokɔ. Ne bufu a bi ba maso bia na de bo me ba na. O titil ne license mo. Obubu. Driver's license no. Obubu card no. Obubu. Yes. Na ma makabrofo. Ah, wa kabrofo. Yanko. No obubu. Ti ya wana me ka se da bi. Wo so koye ne ho ade no pese ma me koye ne ho ade e mo wa me die me ba wo ba ako. Ti ka me pese wo befu obi ba. Be ne basa basa. Ni aga ni de me hwe ne kama. Oh, eye me ba. Fese obi aba ye me ba me ba na kwafa ba ye me ba. Obi aba ye me ba. Ebi betumi esime ma bra bom. Bi so betumi o sabi wo ma metie kurase. Ti de ese me ye wo no, ye ne kama. To da me ko na makwasra no. Ento kwa ba me ne bi kunu nyina akọ. Fese ye ba atan. Ye mpese wo ma metie kurase no, obeti se ne bibi apira wana bibi sa. Ka ne bokọ wo fie. Na sa ge ne so frɛ ne ma me a. Oh no otoma na me be den o di natam nso me kwa me ni natam me kompa me de na me di natam o so ye be ma na ono so ne ma me ni ya ai ne ma me ni ya nti me kwa me di natam a ti mo so na me ba na frɛ me ma so be ye no hwe kwa ne ma me o do frɛ me wo di matam pa wo di matam pa me pa tan bi de wante sa me o be fa me ba e ba nte sa me nte sa akora ti ya ma me no wo di watam de ne sai ai wanyama no na wanto your friends wakọ hospital no wanto ntoma mfra ne yefo no so oh to kansa na me wo baabi na me se menua to bo ase ai akra ne nyam kra woni na kọ na ade akra su mi kan wanya adwuma o first me bari ko hu to so ogbolo se je wanya ba ama a ba no amena die wate ne so ti wanya adwuma wate fie
wonye dwuma wotifie na me ben hwano wona me kasa won hwano na meboa me ben hwano so woni na kon odi na kon no ade enti e ba sa na me se da bi sa wo na sa wosuma me nya ne ho ade a eye no kore obetete o me so obetete me mpate te want me say hai instrument na me fele ade pa enti ano no na odi ne baaye no na me ka kire nse me dem de pa acho o akra na akofa ne da me nana no akofa ne da emu wo say wokoye me ntene nka kra akra me fre na onfa me fre kwani a onfa nti akapia busu mienu ese na ebedi bronya na me ba ne kokotwi na me say wo kwadi a ame kwahwe akoda no na me hu na ache sister me koye na ge no amwa no say de me ma me aba ma me be hwem wo de ma me be ye dan wo pa me te sa kokko na me so ma fa nche no eye na me se ne me na nti na me baaye na me ba ne te me ba ne wo ne dan anim ho nti me ba ne to akra na me gye no de ne hye me chi ba ramzia kofi ada me da wa ama posida wa ama adwa da wa ama ebnada na ne se wa nso otichi ti ye ko ya adwa da na ma ne di ko to school o ne me boni ti me sisi no fefefe no di no ko to school nti akra ne ba ne kra na kra no ko school no was oh ma e pa wo cho e ba bayi sa me kwa me tu kwa me kwa me di akra ne beba me sraw me di akra ne beba na me se kwa ne on fa ne ma oh ma oh ne sister o bunko to dwe pa me cho what is sister bi ne baaye na sister no say why you nya me die oh ne ma boy nti me siesie na o kama me ma me nsa timpese me ha obi kra tete atete wum eja obeka ya na me say what de ne baba o say han eja what de ne koy man tin nka bie me fre ne mpa na wonfa me fre na wonfa be pema saa me nti kwase da bi na me ben okọ o se okọ adwo so okọ no ba ma sa de abo aje wa ya de ne kọ de ne kọ na ma me wo ehene no minim ekuro no so wade ne kọ nti me kwa hwehwe no na me se ne fa na abehu no na eja wade ne kọ hwehwe ye so mo se sa ne se ma nkwa nka abo aje wa no wade ne kọ kura se o yenim ho okọ asakra na chi ayira ne se me be de kọ ye nti wakwa me se kofi nya abotre wote da bi wakwa me che bag da ka ma bonya kaketwa week bia wodin sika ko ode me kwa okwa nya sa na che bag da na me se yu na mo me ba odi fo sre brade fa ne bona nche no obodua so okoye no esi bia ma me ne di na tam sister se wan kan te ma me betumi akasam ya oh na wodi ahoti ebodua se wa say ne ba ne life o na wodi ahoti ebodua nti me ka kire se edua kobo na wan kan kire me nti ne wanya dia so edua bodi me ne wachi o ne wachi fi se Kristo ni modua mti akra me fare se ma so fo akra hwe me oh Kristo ni modua na wakan na me so opedia o yes dey ni ana United Pentecostal Church oh okay United United Pentecostal Church International Church anti yes ano na me se kwa me ne magu ya se ha me kwetene nti ewum no eno anti na ye de baaye me de me nana na magini nti efise bia na onyi scan koma no me so me ba atan me de dia akra na ha menye bia me na di ne de me di krampa me de beba me nana no na wode ne kwetena hoyi na so onyi scan kwa akra ne ba basa me nu sesa amle ba nche ase shi ne ho akra kwetene klase aduane papa ba ne de be ma no nti masem nyina ani o na wo ka se ode ababa no ebe fie no na wo hwe no na unse ni fie no wani mu chen wo bai ni ponye na no me baby face again no na ni me baby face o na yede na unse o chen amwa so na kae amo ya na be ka kire me se me de o mo ntse me ho nti me sole a me di me pa no musu ono su di ne pa anta ama wo hu no say na wo hu ni fine because wo ka sembi na wo say wo ka kire ne se ma one ne ntina one ne nyai wo hu ababa wa no e de na wo hu ni won ho a wo hu no at once ode oba nya ba ode na ba ba chi ama me oba me ne ne tine e de na hu ababa wa no aka kire se da bi
we dey men pere so ma ne me patro se me bisa no se me sa se me so wo ba na me ka se wodi ni sie no e kire na oyi ne ho adi no na me ka kire ne se sa de me ntumi ne ntina wodi die ne sie wodi akra no ne ba ya na wa wo no gani di ni sie wa nti wa amu ama ne yeso wo ba wa amma me mama Obo mama ne so oba me hu so oba but ni di ni sie me mama wo wan kan che wo mama wan kan che nti echire mi hu ye no odo wo mo pe no nti nti echire mi hu ye no na me sa me mpene so obi a wa wo ba ako anya hwe wa ko fa na aba anya hwe wa san nya adwuma nso kan ebia na uhu ne ma bi ebia na uhu ne ma bi but enya se bia wo ba ako nti ana o mbe se oba ba ma be ware oba wa oh ni so ba ne me ho hwe senya me na tinti me ho hwe to me ba ne kan sara na me ka kire dem se ntumi na eye oba bi fault se bia oba wo ba ako na be ma wa Ma ba cho bitimi abem kaka. Dabi. Ba cho ma. Dabi Americo. Dabi so te ase. Dey me patch ne say. E wo mu say wa wo ba ko de. Ba e bia se ni suban ye. Na obetimi ne nani da form. Na obetimi ne wo bai abobra. Se wa wo ba ko nkanya we. To me anya we because ye nyina ye ma. Me mawo enai but me ye me bibi akama but say awarija ye ba enche se ma ba me bia me wa me e bia na nya me fault na ema awarija ye ne ba e bia na me ye good wife but e bia na me kunu na ani suban and me tena sa awade no ase a e bia na ankoyi ama me ti wasam tweme ho so ti ase wasam tweme ho and no nkyerɛ sɛ ma ba me bia me worry because ma wo nai e bia na me subaye but awade na me komu no man free mu emu me yen hwe ne sei yen hwe ne me ba mama ne me nua enkasa kakra yen hwe ne sei e bia na ma me wo e ba yo a ne ho fe watete no because o fere ade wo hia me fom onyina na wo ka wo kwa asori watete no wo Kristo mu wakwa akonya abrantie bi waware no na bi abrantie na tete na ma de bia wo sori asekense so wo sori abesiri so wo sori apopupo obama na trase amako no nti wona na wo ba ko a chese mo bia ma no wana sanete nti pacho me yi ane se o fa na yi na otwetwa mu lances no otiti mu no na two na ye fa ne se Christian no a otwea mu na me ni anya no ka kire se ne me ne ntina bi eno nti no enye se bia owo ba ne nti a na emom no subia wodan na di nti se ne o fa ne kra wo de ni ko no kwasem so o ko nyina kra na wo ya we wodi ni ko school no bo wa mane na ba no ma no mama mane an kan kire so de ne koy so me te na anya me nwanwa anya me nwanwa wo mu kra se na wani nyo bata kire kra no ka chen se one na wodi a nko nsiesie no nko ye no wade wan kan kire nti no me pesa me corrective in wobiti ya because obi ana ma kire mu no obi o wa wo ba ko but the suban here Obia wo mienu mi sakura so obi wale obia wo mienu mi nsa the suban ya obi wale no kwasem you say member say some driver ni wa ho etumi chinchina bia ya yesa ne ma ne bebre then so enam enyama bia ehia yinti e ma ye twe ye ho ani say mimpo mi ka say oni de say oni ne betra onya bote no wonhwe ne kakra wode ne ntra nkwanim be yase afi mfie mienu bi na wo hu no suban na se sia wo baye na onya ba bia tra na wudi akwani aba na ba me ade a ne lase so de ko e banya munya aduane enyi skato aduane di na okofa wo bubum lase se na kwagia 10 million 15 million ansana na sika mbata aduane adi no na wako bubum osai de koye osai de akoye enu wa mu akọ homa beka so mama komede nu afra wo mame na ayo mami o ma me bantu menfura na me ko yintuma e wadakam ona de ma koma ne ba no enti nka wonya abotire wa ba fofura o de menyu suba na di kom kakra be ya mfie miyansam na no azan wa yi na di
That no dey say question o no ba wi o. Obe si dey nsa. Say dey bia adwensakra o. Adwensakra o. Nti na fitiase ya wa be na wuye we. Na obetumi akọwanim. Enu so nti na ma me so ka say me po dey da ba ni me dey o ma se mo po dey. E ka me nko hokra oba me hu mi nu pe. Obetene ho mi ya me hu mi nu pe. O nti no ba wo nya hu nu mi nu. But say on complaining eye ne maame antidoro oba no comfort on complaining say wo bai enhwa koda no o ma frɛ no mo frɛ just o ye na sade nyina wo ye obusa kwade na sade nyina wo ye okay say ye per 20,000 ye kosum no ye kosum ye per 20,000 nya wa frɛ no enra wa frɛ no say nyame ya dom a adwoada o se da ben na bra anɔpɛ na ɔfrɛ mu busam sɛ yɛne da bɛn na bɛn na mo bɛba nti me pacho mo ne na bɛkɔ mo nya wɔ no nkɔ amanko mo ntwa ne ntum na ɔse nyame ya dom obisa bra ye de bɛba nti ye ba ne aba bɛfa ya de na se ba bi ogina no ɛna ogina se bi a yensiesie ye homra Pastor Julius na dia kra no wa fa asem we ka kra say ya wa fa asem we ka to sa no ayi amu ato ma so say oto nti ni fi say 28 years enra 28 years okay na ye pese ye hu say anye bia no no kra say o chen ababa wa na sa ababa wa no chen no epani ye frɛ ye maame na ye hu say baby a ogina no ana say baby ogina no ogina ana say ebia say de wonya adwen sakra kakra abamti ye posu ahoma na che say yetumi ene no edi enkomo na mame wo ba brantie say na wo si hu ne fa because enra enema bia me hu yin no mani anye hu eduabo ewo na no edodo okay hello me ba so kasa Auntie Dora mami apom ti say yo nyami ado Eda Kristo ase makoni Akoma FM onua TV me ba so kasa no mentene papa nti me de ma obi no wa ma na ba ma do ya oti me kaye me se me ma obi di ato ayi ama me speaker ma me na kasa no me ayo bomadi na fa mo obi to speaker ma me na yentumi eni komo ye pese ye hu se sum ye madwen enra ogoda ye no ni sum ya ka kire no se onyai no mo mefa omo enana no abrantie mefa ne ba no anase be bia ogina ena ogina na ye hu hello Auntie Dora hello Dabi me pacho photo speaker man Auntie Dora ana alaji da ka say me ba so fie me de afa na me de ko ama Dora na ka say me ba so ama Dora ma ko ni e wo de gina so ni nkoma kakra na ye pese ye hu se sum ye ma dwen enra wo koda ye no ene sakra ye bia ba wo decision mu ana na ma me ba so sama wo bi sa me de se bi asem na menga enna bia ba asem enna na mo ne me ka wo me ba wo ya ma ye kuzu enna na mo enra na mo flare me na bia ba asem na me ne mo kan mo se ya fa 20,000 mra mo se mo di akola no oni nkwase ebuo bi sika bia de ma no ena me ka kire mo se mo di esasa na mo ka de ya mate ase mo se ma se mo ta mo se mo beba na ma ba da fa akola no me se sai mo na fa ne nko ni ase se ya se mi ya wasan ya fre mi minim se na mo ka se baby baby no one can say you mama wo kan say ya come from bi ya kan na ka ti ko ku tie
no one set time say mo be ba be fa akola na one say ka say ye beba ho but yan ka say nwie e na wo ka te ko no say wo ma ye unu say ni say ye me fa no de a say gani wo ma dora o kan say be ba be fa akola na man kan kire wo say mo be ba be fa na ne kwa siebuo sika no be na ne fanka wo mfamra na so oni sika bia de bre no wan ka sa ai sana me kan ye o Sana ukaya na sese dia ba sem biem na usan edisa me. Ai ti sese yo ma te ne nya ya domu a. Ene ya ka se ya beba so ti ase de a adawroma. Skabia amade ma no. So mo si mo ni skabia amade ma no. Dabi esum ni mo esum sikabia ni. Ah, so se wo mu ne kwasea. Nti wo me fa kwa na. Mami kwasea bu na wo kan ya. E dia se ko ba ye yo kwasea bu no na sai. O sia na bonten wo fa no wa bonten ho. Na mami e. Ma do beba. Minimum say okwa comfort. Enye ya wo Dubai no kwa no na wo oni we so awo. Enye mema bienu na aba ne life mo me pa cho. E mema wo be yi no wa ma campaign na mo je compensation. Wo bi ho no ma wo nsia. Obaby wunsia. Asusu be ma be je ne ho ade. Ade na nyina ka ho bi tu kwai. Eti sa mienu na sam ne de ba ko no de. Mo fo ga ti ano kran to nchen wate. Eti wo ba ni bi wo ba ni bi ho eti asam na mo kan mo hwe ni ye wo ma ma ni bi ho di asam na mo kan mo hwe ni ye da mo se de wode aye ni nyina ki no de ni nyina no yantu mu a eye fine de waye no eye na me so ade no waye me na kola no me mfane ye hwe ma ni mi wo bi na nam no so mi wo bi me mfane ye hwe na kafa na efe Fana na efo ana mesunya de bone na meye me ba wo no de ne ba ma me seba akohwe akola na woni wo wu ye foforo teche no me na mbehwe no na se ne na akola na nya mfie mienu no wo se wo mra me ntan na sa amu ase wo mpene ma akola ne mma me ntan eti mo ba be fa na ana wo kan wo se tab me kura tab mo kura wo se ya mia na me bu ofunti no me kura no ma ntini ye wo se tab a me so ya ye aya twa mo samo me fa akwala ne nko amuwa na nne mfira no misa na se da be na odaba be fa akwala no misa amuwa na wote ho ne se mfira ni misa na se da be na oba be fa akwala no mfira ni misa no se da be na oba be fa akwala no ana fa ne nko me bana sam na me kana mo so oni hwe de mana anya hwe ni na wo nyame ho nyame wona di kwase asam na nyame soso no wona hu ni woni bie ni wona hu no mobo eti ye hia fo eti wo tese wo bebu me ba ne kwase ama fa na ba no fa ne nko dia ba asemu biem e dia asemu biem me na ma no se de o makoma titie no ti na me pese be me bia be ba asemu ni fu no kwam dia ko gyina ba bi e na me ne wo kasa no o na nipa ne hu hia ya sa o nipa hu hia ya sa nipa no ye wo bi pa e hu hia ya sa the man or most be so wali a wo maje wo mojere mo hu ade o mo ne wo mote ho ye bi won kan nyina anti ye no e ba hu nyia ye sa Madora mame kata hello me so dia na me ka nyina ne se o se kwase abuo no che se wa anya wo ba ne hu ade enu ti na wo bu ne kwasia na anya sa na wo pa che wo se wo mane hwe me se ye fine wo ne fa ne banko ade ba se mbiem na wo ho wo se wo mane wo se wo mane mo anya ne hwe na me ba no kwa wanyi ni sene no etu wo mane hwe e se wo ne fa ne banko nyame na di kwasia asem o kwasia mo ni wo na nyame di ne se because nyame di asem we ya na wo brobre no wonu wode na mabusunsu o yesu ye dia me nyame wo bia wo ne ba no obaje na wona abosunsu ni sai na de ode obi dia me nyame wo ba no etu kwai se wo ba no so etu kwani a e wo sa kwani wo papa ho ya fatu njai mame ba ni etu kwai e wo sa kwani wo papa ho wa de ba ka munu no you tu njai na ka kwala na wo asam wate mame you tu njai na ka kwala na wo asam you think China talk a lot of water. Then was some America, and one some America. Most of them are not a faculty. I can't know one some American and why some American.
me see akwantu na sam ne dia yi free fa akwantu asam ko na na mo to mo ye hwe ha ma wo be ni abrantie yi tonight wo ye mo te say ada abrantie no e dia ya no de ye no mo se so mo e dia ya no de ye no o ye ne dan woman microphone na wo me say say na oni wo be yi te boni a enka mo beta ne dan no so me wa ya na ti no wo bi na san e de bende sa friend ma me bi sa friend ma wo ya no wakate no enti wo se yesi ya beba nyame ya dom a ma me nom da be na beti nya ho akọ ena de ade asa ena de ade asa ne yenya no baby a because yenya obi ka mo ho a na enka ba ya me de pa nti ya ba hwada ya de be kọ no na atumi abo akwa muka kesa 7 pacho kufia ni de jai me cheche bibia mu na me de me nya kwa o fiase wo kwa ya wo ma me ka kire wo ma me anka kire o fiase wo ma me wan kan kire o se me bie ma na wo ma na se dua no boy wa mo me kire bibia mu wa bo wo bubu lances mu nyina ate ho wo anya no wo fa pa so de edwitwa wo car seat enyina no wo nte ho wo te ho Odonti ote ho ya comment Madora ye ka se ye nka nwie no akate no wo kate no wia no ba be ka che me se ye kama ni si ye sese wo sese wo bu na afu mu twintwan we ya bufuo be ni wo mu abufuo ni mu ni ya de ya wa nka be ya wo de o de ye me sabe ya mami oba no ya under age oba no wa ye under age oba wo ye brati ye wo be ni tie wa cha no wa fa no wo school wa fa no wo school ana no wo su adwuma mami pacho wo si awukunu no wo si awukunu no wan ka kire ne se won kwa ye owo ade wo si awukunu wan ka kire se won kwa ye owo ade ma bu se na wo wi ase a ya wo mo ade sana tie wo ka sa bebu ahofo amwa na de asole na wo de abetu onu wo ye ni dai mame sa amwa ne wo baba yi mame Dora brem nu kra fa ne ma ne kra Dora brem nu kra na wo ya no kra na mi bu kra Dora ka brem na wo ya sa amwa ne wo ba ne tie no so ya ne bone a enka bo betumi aba ji ne dan ya boso me mame mi sa question na yi ma no Misa no question bi. Misa no question. Amwa ne wo ba na mo me kwa na asem ni wo bi ma ne wo be ka bi. Me ne wo ni asem bi aka. Me se wo wa ha. Omra no be kwa no wo ba ne tie no. Se wo ya ne bone a enka wo ba ji ne dan ya boso me. Me ne wo ni asem bi aka bi. Mo ya ready sam wo ba mo mfle ya. Me ne wo ni asem. Amwa anu de wo tie. Amwa ne wo ba ne tie ne sa amwa ya ne bone a enka betumi ababaji wase dan ya boso me ya no anu de awusimi ntie ma me se bisande ma bi a waya de ama wo but wo beda ne dem boso me no aya oba ne ho ade no anya ne ho ade but no afa ne sa sew wo baje ne da wo no kunu baje ne dan boso me ena mo beda mo ase dem no aya wo ba ne ho ade no aya oba ne ho ade mo san fra ne bia mo ma me sa no question no when you me question one on fama me Musa friend be mame wo pasa wo ba abra enem ranche na wo maba ne de wo mu dua ne se wo mu na mu o age se wo na wo ye nyansafo ba enti se wo mu be yusu enti wo ka che wo ba ne se onya ba ma wo ma ne nya ne ho ade de wo konya ba ma na ba ma ne nya ne ho ade da wo so gigi ba ma na ni mu na wafa ne sase wawie o hwan na wasenka uturefo oba no anas me pacho mo transe na me mo me transe na me bre na mo kasra sa friend me nya no na me de na tu onum na phone no ame honto muntwa no ntu na 200 million wa shane ba na watwe bia wodi sika ba moje ono ane mu no ono okasa wa ma usika no onyanya wo ba no wa ma usika waje wodi ba beda ho
ate no wa ye oba ne ho ade wa beda ho bosome kwase ebu be biem na ho conversation kwase ebu nya be na ni be kwase something years obi na decide ma na wasem me ba na life no kra na life be ya Ghana nkoana bema no oba da yes bema abu oba kwasia na enna no one benefit from na me se bema se o pe na se one tia se papa me de se de ma hunu painti me do ho ba kam ya just wakoya me ho ade me no na aja se ma papa me ko school me pese me ko school me tata papa me ye by force papa me so awade so be local bad decision I am no obi chichiri obi ko to ho wan ko handa ya ma no wan ko je balance no antidora we wan ko je balance wan ko je ma na ko tena be ma so antidora won say na okay kan ye masa ade obi to say you wan mani bi ye bia bia on lo kokofo bia bia afi so a okope 200 million wom won kasa wa bra ba wo no wi ase nti ye ton waja pade a wo nyina wi ase a wo benya sa 200 million man ko don't mind that woman you are pregnant save your breath menyimo me sa ma me kwanyi menyem amen one boss empire amen Winifred na me sha Mawo me benya 8 months menyem Winifred na me sha why na me sha for that prayer very powerful one of course Antidora my own two for cause on kasa ene wa de nyina akere se wo kana me wo manana ena enipa mo ye ho so ena enipa nya ye na ena de se be nkurasesem nko wa na okeka nkurasesem nko na mebusa se we wu ma me ne we ya ye na me kasa edu be bia mo ye nka no kwanchiri nipa kuma nko o ase oba ne be ma the advantages are ye ma na ma it say ase oba ne be ma bibia na what you akofa be ma na te license no obubum na wo si wani so na nka wo yanche form wa bodam wo yo ba nte sabi uni nyansa so wo yo ba yes bible ka say ma o mo emre no o ka say o mo emre sabi nyansa na o mu ni ma na e fa ba say ma de ya na emre te o fa lances na wo bum kraw chese wo emre mo na wa bodam sa adio o de ko e ko pesika baba mu nyina mu die no se ma fa asa ne ye sibe won e je amra me se ase ya me pase be ma bi ba bu ni kuru ai na yira o be ka se o bo oba de an oba de be oba bu no oba bu no oba wo jimi obubu ala sisi me ya ba bu oba wo regu go so ya ba bu oba wo di ni ku atam ya ba bu nye ni adwembone ne wo so ma e to da bi ase ya bu bi e ma ni bo ya ase ya bu what it bema ebi to me one time ka for from koto TV ni bu fu TV bo wa pa ya keke so oba ntime mu no oba bu no Ghana former utem nteni ye wudi san kwase asem wodi ya ba bu me ka no kwa kira mo ya mu se ana ya mfe nsan kan ba ya na mu jimisa wo de wo ba bu ya je no da sure no wa se no ya de la oyoba ensase odo sa kan no ensase odo sa kan jimisa I feel like me catch na announcement bema kwa jimia ya bu no what announcement bema koko announcement boni bia where papa ba bo ma koko Ghana for my one first I am say sabi mu jinya ya momo no ene ya yipa na fio wa be timi bia number 1 wa bubu mema lances me ya ba bo number 2 wa o catch ba say kwasia ya so kwasia na print so ya ba bo bedem wo na dem na say kan haji atam so ana also dini bi mo no bro edi atemo ni ya kai edi wan ko de mama ha I free wo bo na bedem to da bi see edi ba bi mama ye fe me you see ye force say u tie nya kwen ko bu you that what you say but ye can say a boss bi bi say yes na ba ma pon ya ye ko na be ma ye dia no baba so bu la ya ba pro ya buna ye ba cancer adwa we den ambulance na ko ye na mu nyina mo anya de Mr. ambulance ya condemn class asa de ba ko ye ya ma da be mu nyina ya wane wo mu nyina ya wane that's how person me ba see your ambulance ma ya wane your bone so ya wane but the see ni amana say the ambulance ni onya hwe ba kwa ku die na o de obo no de o de ye prosecute no
dabi omunya sakwaku bedem ama so bedem omunya ya pa boni bi anche boni bi ebro ne de obedem o se ebro ne de obedem no se na dia wo ye susu ampa sa asem na asie na ye ka asem na wo ba abufu aba na wa nya de boda ho wa pai no wa se no na ye wia sa ba be fasika foforo de na na this is the root esa de wo bu afronti esa de no because lances na ho ye di sika na ya ba kwa akoye lances yes wo bu lances no yes kana wuchicha muwen wuchicha ewurade enye sika no and private eti wo bufu a ade wo bufu ai na over na hwan no o so na ba bi na na what you come out so bedem same ya mo wan ya so betim ogum wate dia nkanche ma no mo ntiase sabe wo ba ware ase na sabe kunu no na yes akwa be ma sabe previous sabe wo yejimi fo sabe so use wo adwane na hu sa brabo aye boy sabe previous ye bo akopim baby se bibi na me na de na so kun ya de wo so bufu so wan pia nko ya na mo se pie fa atare go kon na so kun ya de na wan pia odidi na tam I don't know anya wo so pie ko na be ma ni ba so ni ba sad the state na market me I want to kill it. Sad extension na se mucha se be ma ye wade na obufu oyire ye wade na obufu pia na me so na me ka che mo se okunu ye wade na o de ba sere kwasia no enti wo so okunu aye wade a na ne wo so okunu ye wade na o de ba sere kwasia wo so work out simple wo so work out na de wo so ye kwa so be ka so akwakoda ba bi ni aye pe ni nyina aye pe edo so bufu a wo de ba so okunu kwasia no wo so work out ye nyina aye ba ko wo ye nipa ono so ye nipa obi ye nipa no ba nyam kwa na mo ye nipa e na work out fa atade go kon na pie e na hwan na de ono ye ne bo na o sefi o no agege dem se on de onye hwe etu me ka kira mo mami oye kurasini papa mami oye kurasini papa one amo wa do kokofuo one amo wo se pama ya ba ko fa no pama ya ba ko fa akro be nko ya ba ko fa no o twi woni bati ya pe ya ba ko ada na gana ta kwase abuo no ya bramo ade one me ada 300 million one me ada 600 million one me ada na no ka obi ba 800 million wa bodam company ban mo bie company ban mo bie o mu kan kire company ban mo bie na no na kwa se mo tano mo de mo me catch mo ko se mo be se mo kwa me bo e ma so ya me bo bibi ma wate okay e bere mo so se ya mo so mo de mo e bere mo so se mo so mo de mo betwitwi no nya be ma nkwa na e bere na mo so mo bere ya mo nka mo so mo bere na mo so mo bere ma ye be catch ma no ye ni one Ghana city kwade ma no akwam se be fa no o pa baby o pe bia on fa nko na minim se saka se fi e wona no mu sa na se we wase ni we ya woni wase ni we ya bra o be bre wi ase uti radio we su e ma nipa dom nyine tew hwede o hu radio no so na se jimi fo na ma se de o tie we are sure say nyansa fo na obe na namfofo ne namfofo ne gina che o mo ka se ye mo no o mo so te se ono a o mo so te se ono a ti mam ne ye ka kire no o pewom pew de ya kamera se no ye ni wanga kwade man kwase abu ni ya se kwase abu chirim a won timi nchirim kwase abu chirim a won timi nchirim o ba kwa fa be ma na bana o he o say wa kwa kwada ne dem mu ana no abo ne ka kire no o say ye betu 200 million na ma dem mo boso me na mo ko da dan nim no ya betete afri one day bia 1000 Ghana cedis ya ke ma 300 million ya kire o so bra betia nonsense se emani bi eye se saade no me dem be ba bia me ka fa ho no wo se maame no adenti na maame ne ka se oba na wo ba ko emane emfa no ebia nie ampa so abrantie de wo be bobra na wo da enkofo oba awawo enkofo wo ba awawo man bebu se de wo mu maame ne mo ye no ese se yetu ye mama ema ne sofo amfa abrantie afa na wo sha ase abebobra oba no wawo ma ne nkofa na kokoro no so awo mienu se wo ba na wo mienu a onkofa ba ma wo no so awo mienu no ne ntena na wo de wo hu ye example wa wo fo oyi a wuti wenyu ba ma wo ba wa ne foforo ni kwa so obefa wo ohun wo ka ohun e wo ka na ba ma abrantie a wo ba wa ne foforo
a wo mo bra na wo kwa kofa oba wa wo mienu ene miensa dabi eti maame no me ne ya adwene ne papa ma na so den ene ne papa ma no na so den wo ba na wo chechire mu kire wo maame se maame oba ma kwa kofa no no onie na wa wo ba ko be ma na wo ne tena ye no wo hwe akola no ana maame ehu saa de no na ko ka kire na nka wutie yanka ene wo ne wonsa ye kofa hawo ni nyina ba ya okobo odua ni nyina bread Dubai o bread Dubai de phone bread no na wo kase wo phone ne so na wo mudi wodo no o di wodo na o se me ba papa bebresa me ba papa na so wo mo twempra no wa kire o ana be ma na ntumi anhye ne ho so ana o ka o sha se wo ba papa na de bia mo gina so na mudi wodo ana mudi wodo de a ene ni de besi ene kofa ha wo ba ye duabo ye de e ba ye na ka branch a wo si so na ka kofa wo so no wo dia aka ne ha wo ho ene se maami jata maami red card na me ka kire maani bi se e mama ne mo wo a na nkire se ese se ye be yi mu afiri mu a ye meso mu wo ba ene ne ka brabo a wo ne be bo ye maami ma anti dore wo ba no ne si fie omo to asase aduma ba no ni ye sign no ni save sign no ni save ye a won fa 20,000 mra na wo bu ni kwasea no ene dia kwasea buo no ene dia investment paper no mo ba ya wo bu ni kwasea wo yire ho ena mo wo mama ni bi ena mo wo mama ni bi e wo mama ni bi me yetimi ahwe wo no ma na ko to school compensation dia wo compensation ada na wo yesa wo so compensation ana ye wo mama ni bi ye wo mama ni bi ye mama ye wo mama ni bi but ye mfa bi sei anya obi ba ba ma ada adi asemwa ne je kwasiebuo na wo de hye ho kwasiebuo ene kwasiebuo wudi ata ade ene chimifo na motete ha no ye chimi dada ye chimi ne ye ka kire wo no tu bafo ene bibi anyam ya se wo si wo ntumi ntu bafo ma de wo betu ne ko mama me simple and short ye pe compensation dia me brai ono na wase ga ni betu anka because one me de bia me ka se age ne kran hye dan ha me but then one kan okra kran anche se wo chen no eti okra wo repi no ti okra wo so otua ne ka so wa ma ne wada wo so otua ne ka na wo ma me ye ka wo gina na kwasie hwenye me ase sa se do si twimu no je se wo bedi ata wo na ni nyansa o se asema wo se ye busa na o yi ano no o ti mi nya no obetimi ya asema wo ho na wuti wo so o yi ano me ka tumi ye misa na questions wo ye yo boni e pa maame no maame wonye na me wo maame ni a Mrs. Amaya na be ya single mothers be break credit no na the baba no o ma ne baba ne nko ne ntokwa compensation to sika no me gina mu compensation o so ka say oba ni betu kwan ne papa ti ase ma ne fa akran ne mre ne papa o say akwanjo ne fa ho na wonnim so oba ni tu kwan ma me wonnim o pa ne de na twa abe enti wonya kwan fa akran ne twa abe ni ntino wakoma asore ma me ye baba abeje akran no efi ne nkosi duada hwe ne ye baba abeje akran wo mu ya beje kapre one cd some say my kwa ware si pin kra wunya bi de opa bi akeka ho ma enura me kan sem bi me si yamfanti fui me yamfantini na meka ye yama be kakra no se tribe bi be fire baba e be ye din sa kwase ebosika unya bi o tribe bi am sam fantifo mu na no we dey what ya ne papa poma ho anu ne kwase ebosika kese wa ma ya akwala no ade na abefa na oba no so ye ne ho nwa no ono apie ye ne ade ne fimfam dan no ho obu ni papa se eja na atete me enu ti se be ma ehumi a me de ne koma jafie se de be ya BBC eja be hunu na eja krache wo be fa be ba no bra be mami hunu ya wa mamre bi ayeye enu ne e ka se watia ne poma te so obu nu kwasea na we de wo mu kwasea papa ni mami wati mi akoda brantie ifie watu ni mpaso e de amamu busume mamu ni nyansa ena mo da so sada enu betimi atuaka no aye oba no wade no aye oba no wade mo kokoje ne dan mu no na mu nso obu mu kwasea se wo dan ya demo na mu nim se obu mu kwasea
Ano wode da ma. Wo Dubai ba no, wo so obu. Wo hwe Dubai ni ba no. Na munim se mu bu no kwase awo. Enu mu se wo ya ba no ma de. Me ma me no mu ne papa no fanti for yesra mu. Sansem huru no mu ntwa so. Na ayesa ma ya yaji dimbone. Sese be ma bia nka fanti for man aduane no a. Ani ade de. Oh, emema bia penchechewa. Ayenya fanti ni ba. Wo betimi acheche. Ni aye. Sese ma ya mo mu wa yehu. Ani ya mama ititi wo sa prasa. Obema bia so ba befa. Munya sansem huru no. Akola de mu so twe. Ya beje. Enyamo de ya. Samusimu babaji ya babaji emra wo man ni mu emra ho ni maame wo ho ni papa wo ho maame ni tu kwan papa wo legal right so ba nje ne ba no ahwe na ade ni maame ni ba no so babaji na ade e o mienu ade wo jira nchai wo te o ba do to wo bie ni nam se asoro na wo nka wo okay sesika no opedi oni hweye etisika no opedi ya ma o kapreba ya ba ja kwala yo me na se be ma ne me se ko fa ne ya twa ye ho ne ya ba to bo ya ba ya be kwa ho ne so na mom mom ya kan kire wo no wo mu a wo mu ede amamre ene ho ne ma ya adwuma no mesra wo se se fanti fo say no a agi so betua compensation ka brantie no dia ba ayi o ba no dia brantie no be fie no aka kira brantie no se no record ato record fato a brantie evidence me ma ne de se wo fa wonom na wanye wo mo ho ade a se BBC wo no wo mo wo na BBC na se wo beje oba no agi se wutua compensation 500 million ma record ato nti be ma se ne san yo mate ma nya ne ho ade na me ne wo na me beje me ba betua ma me pacho me ba be ye ne ho ade mo fa nto ho e ba mabo ama ye tie ni ehunu se ni abrantie ni difo na mo nyigina nim na mo nyinyi ni sika ni na wo hwe busia no ne be wi akire no makobuka ade agudu 200 million ahwefo na ye ba betena se ya ne pese hunu se ayaresane de yesa opekrogen de ehu tia na je se wasa odi wani kire agbozo herbal clinic ye na yesesa bimpreduasa yade kwa emabium yesa yade no ema ye make sure se yade na se atu yade na agira yade no hwehwa uhu no bia ba ko pe ene edi se adwuma ne agbozo herbal clinic ma me ne kan fa ye kira kwan entu dwa oba enkran ene important na se wo kwa akra ene ni important mu a ye wo kwa shiman ye ben kwa shiman palace no ena kumasi hanum ye wo dichem so main 5 insurance junction pe eho ene ye wo ena tema ye wo community 25 Savannah junction eho ene ye wo enti se o hwe mi ena awie pa na se wo yade bi na se bi ya modin kura no am ubetumi atu anamon na waba agbozo herbal clinic na ya treat you kama Dr. Agbozo baji medwe de na me ma wa ha papa yade ba ko an na yeta sawa ya hwe pa na e dwumso mu ha be ma se bi impredia se de bia me beka be ma biara no e ya na dwumso e ha obebria etumi titu yi papa denti na emeka sa nyankopon boy na wose ye dwumso de na emom no do dwumso no e kwan e wose e fa so eba ade bia no se ebru so a enye ena se enu de wose ye nya no so a enye enti wose eye ho ne ho enti be ma bi wo no ma bonso kogina ho no mu am sabi impreduasa obadwunso awie na I take more than 30 minutes e wo dwunso ba kwa wo so dwunso ni nyina ya ade a e ha adwen eye because dwunso no entumi ma broni friend urinary retentions entumi emma entumi bo se obi so ho no ma wa dwunso awie no otumi se dwunso no tumi se enkemu ati ase Johnson wa Johnson wi na mum ohu se enkemu ebia na ebi kura sa so egu di pant mu kuku eye ema nyina obo se otu kwan anso no bedu no na ne hu nyina afọ na Johnson sabi impreduasa ene ye ne sa wo Johnson mo ha obiara o de beba agbozo herbal clinic ye betuti e de ama wo papa numbers no egu screen no so na mo no ebia na obi ye ni freni na o hwe yen intigi numbers no na frey oba kumase hanoma kumase number no e na be de betudwa e de ama no fremi sisi ana oni eni nkomo 0553 Kumasi number is 0553 41 77 52 0553 41 77 52 eno Kumasi Hanum no na ukọ enkran ya ye ben kwahyeman ahemfie ne pe
Kwashiman ahemfie no ɛhɔ ɛne ɛbɛn ɛhɔ nom nso ɛyɛ 0241 75 02 agbozo hebak ne yɛmena ne no ɛyɛ yɛ moto no ɛyɛ no man has inspiring it as a bɛrima ngu ya ɔbɛrima no nyɛ den ɛngu ɛna yadeɛ baako ɛyɛ sasa ne yie papapa yɛ mmarima a wɔbɔ mmɔ ho mmɔden sɛbi ɛwɔ mpem yɛka sɛ wommɔ mmɔden wɔ adeɛ bi ho a ɛnyɛ obi apɛ ne sɛ sɛbi o ne yere bɛka sɛ sɛbi mperedu asɛ bi a wasa ɛwɔ mpem na mmom no ɛtɔm ne bi a ɛna yadeɛ nketenkete bi mu nso tumi ɛyɛ saa ɛma sɛbi bɛrima sɛbi waho keka ɛwɔ sɛ ɛba ɛwɔ mpem no ɛntumi ɛnwie pɛɛ ne nyinaa yɛ adeɛ a ɛha adwen yie papaapa nti sɛ woyɛ bɛrima bi na sɛbi mperedu asa ɔbɛrima no ɛsɔre a ɛnkyɛ na asan akɔ fam wote ase epagya ne ti na mmom ɛnkyɛ na asa akɔ fam a ɛne yɛ hormonal imbalance ɛna ɛyɛ saa anaasɛ poor testosterone production ɛwɔ system ɛna ɛyɛ saa agbosɛ bɛka na wobayɛ nkyɛn a 3 days to 1 week no ne yɛate de tɛ na ɛyɛ adwuma mepatwɔ numbers no ɛna mede ato dwa no ɛnkran wowɔ ɛnkran ɛne ne mpɔtam a ɛyɛ 0241 75 02 82 ɛyɛ 0241 75 02 82 ɛna wowɔ Kumase ha no mu a ɛyɛ 0553 41 77 52 woyɛ panyin wadi mfie kakra akɔ anim ɛyɛ anade bia aha na problems no wɔn mmarima no bebree ɛnyini a wɔn so doctor me bɛrima asɛm no anaasɛ me nyini no ayɛ sɛ me bɛrima ɛne awu de bia meka kyerɛ sɛ bɛrima no ɛnwu na mmom no ɛda de bia meka saa asɛm wei de kyerɛ sɛ bɛrima bie no hɔ ne bɛrima ɛwu na mmom ɛda ɛgye sɛ wofiri ateasefoɔ asase so nti sɛ wohwɛ na wo mɛrima asɛm no problem ɛwɔ ho na ɛntumi mu adwuma yi a woba agbozo heba clinic 3 days to 1 week no na onua adɔfo wogyina so ɛbɔ adwuma den nti ɛdeɛ na wotwɛn wote aseɛ aduane ɛna wotwɛn ɛnsɛ sɛ wotwɛn hwee ɛwɔ sɛ wode w'ani kyerɛ agbozo heba clinic na yɛmmoa na wo mɛrima asɛm no ɛnsa ɛnwie pɛyɔ nti woyɛ bɛrima na wodeɛ no ɛsɔre na mmom ɛmu ɛnyɛ den ɔho asɔre but ɛmu ɛnyɛ den ne nyinaa yɛ ade a wode w'ani kyerɛ agbozo heba clinic a yɛbɛtumi aboa wo yie papaapa ɛmu ɛnyɛ den ɔho ɛsɔre but ɛmu no ɛnsɛ da ɛnyɛ den ɛhɔ na problems no wɔ no ɛnsɔre koraa na wonim sɛ anka ɛgye adeɛ ɛnyɛ adwuma nanso asɔre ɛwɔ sa wo ne ɔbaa no koko yɛ bibi no na sɛbi mpiredu asa na hum na adeɛ no asa ayɛ den asa akɔ fam me say fo w'ani kyerɛ agbozo heba clinic yɛbɛboa wo yie pa nti ne yɛde yɛmmra ne yɛsɛ no man has aspiring it wowɔ Kumase ha no mu a nipa atɔ wode w'ani bɛkyerɛ de kyerɛm so main 5 insurance junction pɛɛ ɛne ɛwɔ Kumase de kyerɛm so main 5 insurance junction ɛne ɛwɔ Kumase DCM so main 5 insurance junction yɛwɔ hɔ nti Kumase number no sisi ara frɛ me na ɛne di nkɔmmɔ no hyia me na bɛsa wo yare 0553 41 77 52 0553 41 77 52 na ma wɔ nkran a mesɔre a na mafrɛ me number no ani die mu mo a mowɔ nkran no ɛno yɛ 0241 75 02 82 batwɔtwerɛ to wɔ na mesɔre a wafrɛ doctor nkasa na ne meyɛdi nkɔmmɔ na mmom deɛ mabobɔ no deɛ baako no deɛ 0553 no 41 77 52 ɛno yɛ Kumasefoɔ frɛ sisi a doctor no ne wobɛdi nkɔmmɔ ebia na wɔ tema ɛne ne mpɔtam ɛyɛ 0557 wowɔ tema ɛne ne mpɔta hyɛ ama dɔwɔnya ɛyɛ 0557 40 26 96 ɛnɛ mo yadeɛ ebi ɛtetew ama wodwo nso a na mu yɛ wo ya ɔbɛ abesia ɛyɛ na nsufitaa bi gu ama bɛrima baa na ɔsakɔ ɛmɛɛma ne ba ne yɛ dwane ɛmɛɛma ne ba ne yɛ dwane ɛyɛ na meka kyerɛ wo sɛ ɛno no sɛbi woanhwɛ yi a wode bɛkyinkyia sɛ wonya awadeɛ na mmom ne ebia na waho siesie no ɛnyɛ yɛyɛ screening ahodoɔ nyinaa yɛyɛ free screening ɔkyena anaasɛ ɛnɛ kora ɛkɔ all the 3 branches na yɛyɛ free screening nti yareɛ bi a ɛhaw no wopɛ sɛ wohu a wode w'ani bɛkyerɛ agbozo heba clinic yɛse no man has inspiring it mepakyɛ number no 0241 mo a mowɔ nkra ne ne mpɔtam no mewie a na wafrɛ me na mene wadi nkɔmmɔ no kamakama mesrɛ w'ani dii mu a ɛno yɛ 0241 75 02 82 kyerɛ no to wɔ nkran 0241 75 02 82 wowɔ nkran sɛ no ebia wopɛ sɛ wo sa ne doctor ɛkasa anaa ebia na woyɛ biribi nto pɛ sɛ ɔne yɛkasa prɛko a wobɛtumi afrɛ 0557 40 2696 ɛno nso yɛne wobɛkasa ɛno yɛ tema mom na mmɔ wɔ akra ne tema deɛ ɛbom 0557 40 2696 woyɛ sɛbi ɔbaa wodwonsɔ ɛmu hyehyew dwonsɔ no ebi yɛntumi ma awoɔ ho asɛ mmarima no bebree yɛho nsuo no agyenegyeren ɛma yɛntumi ɛnyɛm yɛ yerenom
ama sɛbi mpreduasa ɛbaa no nyem a ɛnam sɛ wonkwa mmoa no ho nyɛ den ana nsuo no mmoa no nyɛ den nti ɔbaa no nyem yɛ na nyinsɛ no asasɛi ɛyɛ ade a ɛha adwe yie papapapapapa nti sɛ woyɛ bɛrima na wo ho nsuo ntumi nyem ɔbaa bra agbozo herbal clinic yɛbɛyɛ test yɛyɛ test ahodoɔ nyinara ebia na sɛbi mpreduasa ebia na odwo nso bebree ɛma no nyinaa ɛha adwe yie papapa ɛma no mesɛ mo aho sisi na agbozo yɛba sɛ yɛbɛboa mo siesie ho yie na fa hyia wo kunu ɔbaa sɛbi mpreduasa nyinsɛ tɔ yɛ mu a ɛdumi nyina sɛbi bɛrima no ne wohyia na nsuo no asa ne nyinaa yɛ bea baako pɛ agbozo ɛpa so wɔ kuma sɛ hanoma dr maba 0553 417752 0553 417752 kumase 0553 417752 mo a mo tema ene ni mpotam nyina no mo beba community 25 Savannah Junction 0557 40 2696 na mo no o wankran ne mpotam ye ben kwahye na hemfie me pa cho me se sa wo be ma no tie me ye eye promise ameye o ba ma no se enye adwuma e sori na adafom o de boss on abesenia o bag goes back 3 days to a week na ya solve our problem na it fa ho jim 3 days to a week na ya solve our problem na it so ye be ma pa me po bi o achinyi gifo awan ne ho say wanyini ni fie na 60 70 years ne be ban tumi sorry into ono no de opeso obeso hwe me pa cho me pa wa obeso ahwe no ene ye hia wa gozo he back ne ye wotema community 25 Savannah Junction ye o kumase ha kumase o say krum ye bu adwuma ye share adwuma se 7 o'clock am de biara na ya pon 5 pm including Sundays after church cry ye adwuma na mom Saturday and also ye adwuma pa cho number na phrase sia wo kumase ha no mo amesrew 0553 41 77 52 wo kumase 0553 41 77 52 wo ebia tamale ehimfa ne nyina no be frɛ kumase number no na mo a mo takrade Cape Coast ne wini ba ene de keka ho kaso ho nyina Medina koforidua ho nyina no be ba nkran ye ben kwahyeman palace no monje saa number yi na me sori ama frɛ me wo so ene 0241 75 02 82 0241 75 02 82 me say sa oba ye nchen na oba management sori a me say 3 days to 1 week na ebu adwuma dindindin fo ahojimu bi etime ben aye be frɛ me wo na yankasa o wankran a 0241 75 02 82 from Mississippi and Kumasi 0553 41 77 52. May that's a social media team same time next week. May that's a papa was Akwa the back 87.9 FM. Akoma mo nsam dwumadie no no a na waso eguso a utie no na ya sabo do ya kwa na ya fa kesi atoso emienu enfamra mu na ye ntwa ye ho isi ntwa ye ho mra na ene me voice enye papa mo fa che ate voice no ekọ Hey, me don't react. Now say grow fine dear. I'm away fine, papa. Why fee? Sana also go fine. Why no me show crying? Hey, I worry for. Na dey na monya monia this year. Somewhere secret dey near. Aha, grow fine herbal tonic. Ye moja drum nwa so aba ebu afoforo ye pa. Ye de yan kese ye koko e na so da ye. Entie mu hwam, emu so da. Enti wo yo bia wontumi na. Wo da no krokro. Ana wo da ntentia. Wo so wonum ato a wontumi ne di. Aduane papa fa so na wo fe. Honamre, wo ye adwuma kakra bia na wo nsa yo titisi. Afei, wo ba wontumi mo ne nsa yie. Wonum grow fine moja dro no. Na ebo ni paduane siesie ne ye pa. Oba wanya ne ni. Ale ba kire me no. Te wo ma na msumbisa na se, ma omu koi. Msumbisa na se. Akwara wanyini chan, wo ba na. Wase Ga na nka na kura ankyira akwala no. Akwara ben. Me ba no. Onya akwara. Ayo. Anyini wanka na kura ankyira no. Ti akire no, nko hu ye no. Na me se me ba. We de me mpene o. Obi a wa wo ba akodi akura fe na abeba wo bra. Na wa wo ba akodi. E de na akofa wo yi. Nti no woni ni nyai. Ile sama me de metime baabi. Omo sutu ha na den ton sutu baabi. Me ne mu ahwe, aja se woni na jai. Sana omo nyai. Nti e wo mana. De me ye madwuma ntime e wo mana wasan baaye. Me na me ko fie o. Fa me ko hwe no. Na ne ho mfa no. Nti me ko ye na wo ho.
I'm so. They pa me so in ye. Was oh. Ne bejai. Let me see you. Into ne ba my men. Ne ba ya le. Tini ba ya na okoye na akra ne be ka kire me. Am de mentumi ankɔhwɛ wo mu ma sitrem ne bibi saa. Into oba ya no koye no. No wase ma akra na afiri. Na me so afiri ma me de ba na afiri mu dia. Ene wo kɔ a kwanye ne kɔ na ma me hɔ dia. Pesika kakra. Na fa ko jai. Am de mani nye ho. Neja. Some of them it's me baby. Sada so koye, sada so anko. No. And fam uchiri no kra. Wuntumi nti akoma mu nsam. Se wuchiri no kra. Wuntumi nti ye. Uchiri no kra wuntumi hweye. Ya ka no kra. Zana ti. Be man na mame mo heavy. Ya na mame. Eh, wa relax do ene ye fiando ye friend boja ye bi a guy. Ante nti mame punch no so nti ase. Me pa cho. Kudi Me pa cho e friend me twene bo akodua sapon. Twene bo akodua sapon. Wo free na bai. Me pa cho me free jamase tabre. Oh okay. Awie de boko. Eye 2012. Abranti bi e friend no Ignatius Kobina Dazi. Free Elmina. Obeware me nua ba ye frɛ no Nancy Benewa sapon obeware me nua no na me nua no wo ba baako a ye bema one no enyinsen ewo bema baako ono ye no operation ansana onya akora no de otoso mienu akora ne wu ewo me nua ba ne yem ma ye koye na another surgery ewo Dr. Labi ehonom nti wanya akora no third one esa to aso ema wonyinsen be 6 months ne ni din komo into on the 9th of October 2016 na ye kwasiada anadwo be 9 pm minua ba na efra me ni mi din komo efa abrabo mu ensem nti ye na mka kire nse ade akia ye mi no obi abekọ aban adwuma nti won kate no na me nkoda no no nso nkoda na ade akia watimi akọ aban adwuma me teacher ni amekira de wo nsuta school bim me wo school mo na me papa ye friend Mr. Sapon ofre me ka kire me se yesi me nua ba no yare ya mu odin ya gina to konfo ano kina me se obi a me ne na edin komo less than 12 hours here de ne ekwaje ne to konfo ano chi ade yesi osi muje tu no am se asema saba any 15 minutes kura na mpapa yi ede ne car ebe school ho ye fro kuru die primary ho na me kira de ebe ka kire me se u sister na ye so yare ya moje tu no nyame ato ne nsa afre no in fact man ti ase enso so owo die na enya ba wi nti ekoye postmortem ehwe nia ekun minua ba no postmortem no eba ye no ye se a doctor for ne say no oye ebibiduro eduro bi eno wanom na asigiu so nyinsen no ema nyinsen ne yesa minua ba no ye hwere no ehwere akora no so eka ho saa se ma mekan ye hwere no on the 10th October 2016 aye abranti a obeware minua ba ye frɛ no Ignatius Kobina Dazi one na omote asenua ekwan ho a White House bi ewo honom omo wa asenua de omunim asem a mekan enti e ba se aware na obae minua no aka ba bi dia na yese ono nso so ebefa no kwan se eni afekura ene yete se abrantie no ebeware nam sio ene de obi a ntimi ensi no kwan ho kwan so okoware enti okoware ewo ni wadi biase oba ne de minim ne din enti enkura ne mienu na omowo yeye ho ewo jamase obesere yese da bi ese nani nka ase ono nko ano oho a waye lonely enti oba befa akura na one minua ba na waka ba bi no ewo ye no na one na kotena ye kan bia se enka yema enkura ne mienu entina emom because one ni nua no na atena enti ono befa na ko ba bi di dia esa na entwa ye kan di ye beka bia o se da bi odi akura no beko enti odi akura no ekoware
be mfie miensa echi no akora no yente ne nka se me frɛ sɛ me pɛsɛ me ne akora ne kasa ai da sɛ akora ne didi ana sɛ woyɛ bibi yam sɛ ade chi a me ne wo kasa yi na akora no ebedidi awie nti yɛ sɛ yɛ pɛsɛ yɛ hu akora no ebra mi sister no nso ewuye no no wo to asekan wura bank otu asekan wura bank ema enkora ne mienu 30,000 Ghana cedis na se enkora ne mienu obi abenya 15,000 Ghana cedis papa yi eje se aye Ignatus omo papa na aye Ignatus kobi na dazi ketwa ne papa nko ono ho asem na mekan eje ska ne se odi bebie fixed deposit ama akora ne se be ya foto no bibi ebetimi aba ho yenim so odi kobie ye se wodi ye se ko hin obi ne machire afi ye ko senate no na menu aba na edi ne ba panyin a ye frɛ no nana kofi abebrese brenya esi owo asenia owo meduma no no nko ani din ene wo senate ho ane ye se da bi omo ye nkura mienu enti saade a ye ma omo mienu nyina en benefit em free mi sister senate no emfa so e bae no nti ye processe aye me papa ye one di hu dwuma nyina one makonta ya meka na ase Ignatus dazi one ni di hu akoni abanyina me kura de akire na me ko mu baako bi nti e ba se omu betwe ska na senate for say age se omu twe ska na ma papa no senate for mra sa na chi omu ntimi entwe ska no emma ebusuafo no ese ye enya ade a ye baji obi sika di ye kan ya no ye wa planet obedi adanse nti omu twe ska eye ono ne side no unya 27,600 ne no omutua de mandazi ha omutua de mandazi e wa akora ne dim enye se adazi na magiska no ya akora ne de nti ska na akodi ne ho nyina ye akora ne ska akodi no ye 42,600 Ghana cedis ska dada 426 million eni enim se akora no foto a de abono se de bibi na asembia ba ebi akora no kora ekɔ school ena de akora school akora ketwa ni school sem no kakra bi na emu kwaye den ɛwɔ ne mpanyin fie so a e obetimi follow on the sika no na etimi dia bibi ama akora no ene de yenim so okobie ye so ankobie yenim de ekosiye akora no wodum ni wadi biase wona abra ye ntene nka no ekire ye no fa etwentwe ho mama na doctor antrase ewia ya toa so ntikai baby a wodi asi no na ebeto so every doc bajenjwe ni enko oh me mira me be nyina na meetie wa in fact me be hu se so anu me ni age ai wo ho aye first na achem dog achem no ze oba ko be fe na achem police ne kom ha kales no ewurade a enya sem geto dog family me da se maye machi atiefu nyina ha na fe no ye ma wo mo akwa abanso say Dr. Mensa he back na ke ho asem ne ye ken na watwe bia no yasem aya na ye besiri ne po no ye wo nyina so bebrebe ya enti ya yesiri ne po enipa bia wo wiase na oni bambo no wo ye tiase awu ye ka so obi ye tiase awu obi o tiase nso won kan nipa ho so sometimes obi wo no ma o twam kwa akora mpo na obi timi hu no ka sense nipa we won kan nipa ho adentra o tiase but wo Dr. Mensa nhye ya ye no eye good mesremo wo ye nipa ade ba ko amema observe no wiase ne se emfa bibia ni agro e wo wiase so wo di bibi di agro wo wiase we mu na jata wia eni wo ye nipa nko ade emfa bibia ni agro de ye ka bia ye bodin bia de wo ho kanen ne yesi samai ni ho no mo samai ni ho ye de na Yesu Kristo ka se samai ni wede ni dom pese mi di so yesi samai no ye de na Yesu ka sa entimi sro bibia ye ka ho asem bia e wo ho ntijidi Dr. Mensa say enipa bia obobra na braba ye denden de ama no bia no nasem no bibi wom ntihwehwem Dr. Mensa say wo ton koko emoli koko ewiyo koko
anaasɛ ensu aduane bia na wobɔ ka ɛwɔ kyerɛ a biribi wɔ mu nti yɛ ahwehwem enye ho akyi because ensu aduane yɛ ntɔn mo ka biribi ti sɛ koko mese wo tɔn a na ase yɛ dura afi na wo mfa so yɛ kɛse endika wo di nsu ehie gu ma na wo mfa so yɛ bebrebe but obi timi tɔn na wabɔ ka momone obi timi tɔn momone na wabɔ ka momone nso yɛ tɔn bɔ ka momone yɛ ntɔn mo ka sɛbi ade bia nyame ayɔ ne yɛ bodin bia sɛ ade we se na tie bia na yɛ saa na tie si yɛ ka ho asɛm kyerɛ sɛ akwankyerɛ ne se na tie tu ho anamo wanhwɛ yi a wo de saa na hia de wakɔwum me se yɛ wɔ haban bi a yɛn yakɔfa ba yɛ frɛ ne sasaduro saa sasaduro no na se kyerɛ tiawa ne sɛ obi a curse anaasɛ enome sasa edi wachi wudware saa haban no bi a ofa wo ho di because ye kan obi wo no mo a wo yɛ adwuma wo wiase nyinaa bi nso na brabo okokoko asasrasa no asa bi si nachi saa nkɔfo we no mo ho asɛm na ya na da bia me ba na me ka ho asɛm na nka doctor Mensa de nka me ba ye ka kooko ne typhoid ne malaria mo ho asɛm de ba ne sɛ ne yɛde we si ye ka ho asɛm ɛyɛ ni bire sɛ mo ma ne mo ayɛ den na mo ma ne mo ayɛ den ne nipa bebrebe nso wo ho no mo atumi bi ha wo mo dodo esa nkɔfo ne hia so mo dwale sasaduro na wɔde ne ho hwɛ yɛ wo ma bebrebe wo ho no mo a wɔne wote odom pa fie bi enu fie mi ensa fie na bi wo kora ko mfie no ne nsia suddenly wo behuna na oba na na te nani so tumi na ha no na kyerɛ ne sɛ mo no ntena bio be ma bi wo ho a obetimi no watena odom saa bi emfie be sensia nso na ɛwɔ hɔ a sɛ ate nani so tumi bi aka kyerɛ ne sɛ mo no ntena bio ɛyɛ sasa saa tumi no na me sɛ wo hɔ a miawani a sɛ wo bɛpam na firi wo ho ebi wo musua hodo mu endi sɛ wo anyi wo ho amfiri mu a ɛde wo saa na de wakɔwum enti sasaduro no wo kunu wo ba wo de hie bia ya wo dwale amono so nwale bi eni kasam sɛ wotumi dwale saa de na e ma wa kasa wo hu sa fe de wade wo ho wonni sika kora afi wo sɛ adwene anyame de ma nipa se ye mfa nye nooma no wutimi nya bi de ye nooma hodo akese bebrebe enti mesremo ye ntimi nka nooma nyina wafidie so but ye pese ye highlight nipa mo mu se tumi bi wo wiase de ye nooma hodo bebrebe na haban na anyame boye no ebi wo ha edi dwara ye ho ebi ne adwara haban ebi ne taame awu ebi ne eyo de se manfo hai ebi ne eyo de se ana frandaku haban ahodo bebrebe na uhu ne combination na so ye ho adwuma kwan bia so be fa ho adi wo me wunim bibi ada no na wo twese ne mi free hase ya na panim pa bi me modin wo frɛ no se Dr. Mensa in fact asama wo ka no asem pa me ye pani wadwuma sɛmu na me mpani ne nyina achi no wo mo ame no mo no wo mo mpese wo mo beben me ni nyina ne se manum wonka saa de me experience ye na ekɔ ba se 15 years ni bra me ye pani nyina ka pani mu de wo ho no mo anka wo se nipa ben o se be ya o mbenya tumidie ni ade but wo mo mpese wo mo beben me ade ntra manum bon enti anu mu kankan ye yale bone me pa cha o mo ntie ni yi ye fe no halitosis ye ni mu guase yale papa so obi a wonu mu yinka so oye oba ho ofese de no wonu mu yinka be ma be fa wa o de obe fie obe ma so the same thing nti wo baketo a wo hase hu se akora na no mu yinka ehwe ni din hwe ya chidi kwa e bia na wo kora no ntimi ma ye ho a wo frɛ ye na ye won hihye e beye na ye package di abre o ne a kire okwan a wo be fa so na ade aduro na ka na masa ayale na gya ye nya saa wanim begu ase papa me ka hye nyame anu nyam se pani na frɛ me em say enuda was the Dr. Mensa maji wadi papa na within Dr. Wonder no me ye penny minti mi me ka ho asem ofidi yes sir ka me ameba akoma ho abeje mic na me kasa na so me kasa obi abi say ni pe ne hawa no mu me say so how be at say e betimi aboa enye ho akinyi edom bebrebe na nyame ehira wo mo emmemu obi wo no mo nyame ama na ma bebrebe wo mu nyina so ye nmunyamfo but wo mu nyina say adaya enubone no motu eguso na wo manom last week won say ka say asafo ha me hu obi a ogina awiem ogina wo pagya na ni hwe awia sa busa krache adaya o Yesu ba wo fira awia na ebo no mu pie serious enti mesramo wo de hye bi
wanum no ban anubone ma baabi a waduro no afi de wo ya se wo gensem a enhwe ne din ne boafo peye wo na obetimi agye no nya saa de wo twa kwan bia nim se na chirache a eni se wa amwa na obenom wa sei kwa wo bra wo no so wo bre pa o nyinse mu asem nyasem ketwa enti wo besia kora na obebbo na ade agye na sikwan mu abọ na fa ne gye ne sikwan ye de number na etudwa wo mo hwe TV ne de wo mo hu no screen ne so na wo mo TFM no ye bobo hwere ne ten ye sole ya wa frɛ ye doctor men so ha wa wo kan na me wo mu biu na ya boa na so otimi afa anto ma pefra eja cha wi a wonim ye bekɔ me ya me mpese me ha mu bebre because ebre no e ketewa bi na woni pa fa adonim doctor so ni no dada sa ye se asopa ncha asem te obi wa na so mo ne wa o ye de na aka asem na he ne number bi doctor mensa so ye wo ho se o de sa no ma me kan ye to nchen a dwuma ye die woni pa ya lesa ho no gidi wonim obi wo ho no ma wa bra menkase ye de no de nyame o muntie ne ye obi a mesayale a matena se adwene ho se de bia yale sa no kwan a mefa so asayale ni me de haban na be sayale na haban ho asem no so nansan wi ase ayehu enti wo kwote haban bi de asa obi yale a no ma bebre betimi abakora se yabo na duro ebetimi abase bibi kora bi agu so a enti se kane de no kane ne emfa wira na edo emfa eduro ne do wira but ne de ye de eduro ne do wira enti mia kasa medua me haban untie ne ye o eni so obi nya prostate a me ma no prostate edura ye me ama haban a medua bi e na makote de aye saa de no me ma obi typhoid edura e so hu se typhoid edura me de ma na ya haban a ye me ama de a medua bibia ye yale a obeba me ho se obesa ho yale bia no eye be kan say full supplement a ye de ma wo ama wo ho ato enye de yakobo na duro bia na se bi e wo so kwan ye fa so dra ye haban akora no fe keke ti yale bi hawo ehunu huna ho epese gu wani ase epese ku wo awo sem aye problem amawa me say kam bra doctor mensa he back na be hwe say the year kan no ya hote anasa gudi enti ya de number ne tudwa entempa atwere untimi ma ye delivery service baby a wo bia e betimi de bia brɛ wo send wo sika no ba na ye de abrɛ wo mo ya ye we ya mo na bo mo pa enti ya de number ne tudwa twere ne ntem na afi wo so ehwe akiri kwai Maa Akos unim say si Dr. Mensa dodo na friend semenhia no kwasam into come Dr. Mensa ne ya just say semenhia Dr. Mensa semenhia sane fe no yanye Dr. Mensa number no number no 0244 92 12 69 0244 92 12 and 027 11 73 551 027 11 73 551 number when see Dr. Mensa mom number ofra ye befa ne wadi nkomo 0532 92 80 95 yo kotwi ye ni Guinness depot ne din hwani mu enti enkana pompuni manta mu so no yo Medina Zongo Junction o man FM ablosan na se e ho ne ye wo aye di adwuma ba bia wo bia wontimi ma ya so ye no so ofre ye ne a ye betumi aye delivery service ne ye de adu ni bia brew na abo abro chire ba bia enti wo me nyame nhira se wo na mo fidikesi yesu man kofo nya hoden apomodene ne wo mo no mu bone so ye je wo mo ye de nyame eda wase pa na mo se wo mo nyame pe wo maje wo mu nyina no ebe he Dr. Mensa chiri kwa amen nyame ensha papa Dr. Mensa Dr. Wanda ena otene kan kwatwi on Guinness depot no ena edi enhwe ne mko na ekwaje apomuden amapa be me na me mo hawie ya na wa me family tro mo ena de em se me anga se matutuma ni awe on se me pese me hwe ni sei cause en by direction no mi si forma na obi ka kire me se me nua ba o se se covid na ne ka no e ya sempa no ankasa wa no bi ono ankasa wa jibi o se ahase no ni security man ta ko okwa no ajiba ako bosume so na muti o muka no de aba beto but ne security man se sane ehu asi aye den no ye ni free dwa into aka kire me se kwa bia so me next security man nkasa sane bia obetimi agya no bi ma me de udru covid asoye covid ye sese ba bia adru no
ɛmi sɛ nipa dodoɔ naa ba abɛte aseɛ na problem kakra bi a yɛyɛ nya yɛ baabi a yɛ a ɔmbɛnya bie no ɛno na sese ɛyɛ ami ɛnya problem kakra efiri sɛ sese covid nyɛ ne yɛbɛka ho asɛm bio wɔn ankasa na wɔdi covid organic tiger nut no ehunu sɛ nneɛma papa ɛwom nnuane nnuro ahodoɔ ahyɛ mu ma vitamin C wom vitamin E wom iron wom potassium wom fiber wom yɛkɛse yɛbɛkeka ama de akye na nneɛma nso a ɛyɛ nso deɛ ɛda mu fua sese baabi a Ghana aduru no ɛho bɛhia sɛ wobɛdi organic foods na nam so ama watumi anyini akyɛ wanyini agyina brane menim wo age deɛ bɛto kɛsɛ mema wo age a mɛbɔ no obi abɛsere because wodi COVID organic tiger nut ɛno nso ɛma anti-aging wonyini kura na still yehu a wanhwɛ yɛ a na wano fonfom wo hwɛ a wontimi nhwɛ refuse to grow the COVID organic tiger nut mesrɛ wo asante mantam mu ha na wo yɛ storekeeper anaasɛ wo yɛ supermarket wo yɛ dry seller na wo tɔn nneɛma na wo ntɔn COVID organic tiger nut anakyɛ sɛ wo mpɛ sika ɛnnɛ sɛ si adeɛ a ɛfi aba ne yɛdie adeɛ sika wom a wobɛkɔ akɔtena hɔ a womfa wo nsa nsum ano ɛne sɛ wobɛwɔ COVID organic tiger nut ne bi no watɔn obi busa me sɛ ɛnɛ me kɔ store bi ɛwɔ asuofua ɛna ɔsɛ me ha deɛ mɛbusa me bi da o ɛnam sɛ ɔmo frɛ yɛ a na yɛ direct ɔmo kɔ baabi foforɔ because sɛ na ha no yɛni sales point wɔ ha ɛno nti na ɛma yɛ mɛbusaeɛ no but yɛnya bi wɔ ha no mu sɛ a ɔmo frɛ a yɛbɛ direct ama ɔde aba wo store hɔ na nam so ama wɔhunu neɛ COVID organic tiger nut no ɛyɛ ɛna me no wo kasa yi Kumasi deɛ baabi bebree ɛna wobɛnya COVID organic tiger nut ne bi me no wo kasa wokɔ pocket trade deɛ wobɛnya COVID organic tiger nut ne bi ɛda so wɔ hɔ Fred Mens ɛda so wɔ hɔ wobɛnya COVID organic tiger nut ne bi Tenatek Herba Sofo light traffic light na se wa wobɛnya bi ɛwɔ hɔ saa na me no wo kasa wokɔ ɛsrɛ so adagya wobɛnya bi wɔ Mama Better supermarket wobɛnya bi ɛwɔ hɔ me no wo kasa ya wokɔ Tafo a yɛfrɛ no God is good supermarket Tafo station hɔ na baabi a trɔtrɔ cars no egyina na no opposite trɔtrɔ cars stations hɔ na no store no yɛfrɛ no God is good supermarket wobɛnya bi ɛwɔ hɔ me no wo kasa isa wokɔ Pankro no etimatim ɛhwɛ a udru etimatim junction a store no yɛ Yesu Mo supermarket wobɛnya COVID organic tiger nut ne bi atɔ ɛna ɛnɛ ɛne sempa aba ne sɛ yɛ papa bi a wɔyɛ sɔfo na wonim waka asɛm bi akyerɛ ma saa asɛm miwure emfida ɔsɛ mmea nkasa na mekɔkɔtɔ obi sɛ mebɛdi na me da mintimi ɛna na me yɛ mistake anka me dagya me mpa ɛbɔ a wɔsɛ mebɔ hɔ efiri sɛ wɔ daema afei no ne wura fi kura sɛ ɛbɔ no dumienu a ɔsɔre bɔ mpa na wɔhunu sɛ ɛmoa wɔn nko a ɛwɔ sɛ wɔn nso na sɔre ma no ɛboa wɔn mu bi etimi no kasa wokɔ mankranso a sɔfo prophet Samuel Botwe waba bɛfa ne ve ɛde akɔ akɔgu n'aso yɛ hɔ ɔwɔ mankranso hɔ na wobɛnya bi wɔ hɔ ɛna ɔsa wɔ baabi yɛsi ɛfrɛ hɔ mankranso camp me no wo kasa mu a mo wɔ tepa ne mpɛsua so nyinaa mo a mo wɔ mankranso nkaweɛ efisɛ ɔno ankasa ne fie ɛwɔ abu akɔ maakro ofrɛ me a me de sɔfo prophet Botwe ɛnamba bɛma wo na wɔ package bi anaasɛ wakyerɛ n'aso yɛ ɔno wakɔ akɔgye bi kama sɛ wo pɛ sɛ wotu kɔtɔn anaasɛ wo pɛ no maako wokɔ prophet a wobɛnya bi yɛ papa bi yɛfrɛ no master bayisi wɔ dɛma ɛnam no kasa ɔno nso bɛtɔ bi de kɔma ne yere ɔse daabi ɔma ne yere nkoa enya so mfasoɔ etu ɔno nso de nhyehyɛ aba ya ma ne bi kama a wɔde kɔ dɛma etimu a mo dɛma ɛne techimentia ɛne ne mpatua so nyinaa no opɛ COVID organic tiger nut ne bi atɔ a ofrɛ me numbers na me de bɛtoto dwa no mu bi a me de yenua yɛ papa ya de nyina yɛ teacher ni master bayisi number bɛma wo na ɔno wayɛ nhyehyɛ no ɔde bi abrɛ wo kama mesrɛ gye numbers yɛdedi suoi na frɛ COVID organic tiger nut bi nneɛmfa bi mmerɛ wo sɛsɛ no yɛhia sɛ mo a mowɔ supermarket na mo pɛ bi atu atɔn no wode wofrɛ me a mea mɛyɛ nhyehyɛeɛ mema wo ma soɛ kora na mea makɔfa na mede abrɛ wɔ supermarket wɔ na nso wanya bi atɔn ɛde aboa temamufoɔ numbers ne yɛ 0200 77 72 77 0200 77 72 77 0505 40 88 62 0505 40
88 88 62 62 yɛne a wɔn kran yɛbɛfrɛ yɛn nua Richard ɛwɔ 0558 0558 400 400 265 265 0558 0558 400 400 265 265 ɛna me ankasa me no kasa wofrɛ me number wei a Kumasi distributor baabi a wopɛ bibia no me make sure sɛ me di bi ɛbɛbrɛw me number no yɛ 0244 21 45 58 0244 21 45 58 ɛna me no wo chadeɛ ketewa bi no masɔre fi sɛ Maa Akos akonya deɛ eni adagye koraa woba ha na wohwɛ ebi a reception hɔ na eni obi na bɛka kyerɛ sɛ wo bra no kora agya wo mu bi ebisɛ ɔmo ankasa nso hia moa Maa Akos me no kasɛm bi akyerɛ me de adeɛ bi yɛ mfa to ho ɔnsɛ sɛ yɛde yɛ maa na yɛta akɔ afidiem ɛkɔ yam anuama no sɛ wode abura yɛde agu nsuom ɛkɔ na wode abura yɛmfa ngu nsuom ɛkɔ a ne yam no ɛyɛ different deɛ yɛde agu nsuom no ɛnam the moisture content yɛka moisture ɛnam sɛ afɔ na nsuo ɛwɔ mu ne nti no o yam afidie wura no ɔmrɛ ɛtiɛ ne yɛtena kuro nketewa mu bonsa wokɔ na akɔ yam a wokɔ yam banku yam no baako pɛ bɛtɛ wokɔ yam aburo de abɛka akola yam no bɛmprenu mprensa because eburo na no ya dry ema nsuo na ewom no nyina atwe enti ehia bre ansa na etimi ayam because moisture content bia eni anumu but the other keka bankunu de enam the moisture content na ewom ni nti no okwa afidie wura no omre oyam ne baako pɛ ne wawie adentina mekasa atadwe ewo nuanu no bia ye frɛ no fiber fiber we se odi na ekoyem nipa se odi aduane wie a o small intestine no large intestine no ɛna ɛyam aduane no yesu sa ne etabu sɛ ho sɛ na ada yɛfunu nikenika bisim a yɛsi edi aduane ɛwɔ sɛ ɛyam nyankopɔn hwɛm ne nabɔdiam ne nsankyerɛni mu no ɛwɔ sɛ odi aduane ne wie a ɛyam na nea ɛnya no sɛbe ɛkɔ baabi a ɛwɔ sɛ ɛkɔ na nam so mabra no so a wakɔ akɔyi na nea ɛyɛ no ɛne mogya no ɛdi afra na akɔ nipaduam no wɔ widie mu na nam so ma body no ɛdi ayɛ adwuma na mmom no sɛ wo system no anaasɛ wo intestine no elusu certain things a ɛyɛ aduane na ɛbrɛ ɛne ntina me de akole ɛne banku ɛyɛ mfaton no ɛba saa na ɛnam sɛ aduane no di no raw na the moisture content na wom no ɛyɛ less nti no aduane na yam a ɛbrɛ bɛsɛ onya covid organic tiger nut no ebidi a ekuranuane no bi ɛyɛ frɛ no fiber fiber when ayɛ sɛ nsuo it naturally neutralize aduane na wo bedie no na nam so ma ne yam no akɔ easy ɛdi amount eti ɛbɛka kyerɛ sɛ there is an iron in tiger nut a ɛno no boa easy digestion etu didi a wo mrɛ na ayam no kama ɛdi amount ɛnam sɛ ɛsɛ kura iron ɛwɔ mu nti no iron no so ahohoro wo system no mu na yɛ ka ne sɛ the cell the veins no ama mogya ɛbɛsɛ wo sɛ di afra nyinaa no ɛkɔ easily the flow of the blood no move easily a bibia ensi ne kwan enti one iron na ayɛ sɛ adwuma no ɛna aduane no so ayam yie nti ama nea wo hia no afra neutralize with your blood no ɛna ɛwɔ sɛ penetrate system no nipa aduane no na nam so etimi de yɛ adwuma yie na wo nam so enya wa hoɔde mapa enti ɛnɛ de amene atiefo ɔkyɛ ne sɛ tiger nut ekuranuane no bi yɛ fra ne fiber no ɛboa ma wo didi a etimi yam yie ɛno aso saa boa ma sɛ wokɔ na sɛ wokɔ akɔgya wo nan a yɛse constipation ayamtim de ɔno ne to nkwanta a wapae enti pɛ covid organic tiger nut bi na di na aboa ɛma wo didi a etimi ayam yie ɛnɛ wei nam ne atiefoɔ ɛba abɛkyɛ mesrɛ deɛ mensi so bio ne sɛ mo a mo pɛ bi atu atɔn de supermarket no mesrɛ sɛ gye saa number wei na ɛfrɛ yɛbɛba wo nkyɛn ne ɛno abɛyɛ nhyehyɛɛ no wagye adeɛ no no watɔn ɛde ama wɔn a wɔpɛ bi atɔ efisɛ sɛ siam no kasa yi mate sɛ Maa Akos kura hu sɛ me phone ɛrenge saa course ne ba na ɛba me yɛ nipa baako pɛ ne baabi a na metimi akɔ enti sɛ ne ɛbɛyɛ a wo nua bi a wɔpɛ saa ahoɔden wei no ɛfrɛ me a mɛkyerɛ the nearest shop na wɔkɔ akɔtɔ bi nti frɛ na yɛmfa do so pom egu asoɛyɛ na gye na tɔn ma tememfoɔ me si number no so last one na makɔ
number no yɛ 0244 0244 21 21 45 45 58 58 0244 0244 21 21 45 45 58 58 na 0200 0200 77 77 72 72 77 77 0200 0200 77 77 72 72 77 77 0505 0505 40 40 88 88 62 62 mesra mo me nuanom a mo wɔ mankranso ne mpata mu me se me no ka sɛ prophet Samuel Botwe na so yɛ hɔ a ɛyɛ camp uduru hɔ no mu a ubenya ne dosopo atɔ saa na mo a mo wɔ dɛma ɛne ne mpasa asu mo fra me a me de sɔfo anaasɛ teacher bayi si ɛnamba bɛma wo na ɔno wayɛ nhyehyɛ na ɔde bi abrɛ na nso watimi adi ɛnya hoɔden ɛde ama oni padua me da asema afo na me enhyɛ o papa me nso me da se eye shize awie ɔno na ama me rig ahyɛ na ɔsan ayɛ me makeups kama no shize ɛwɔ kuma se bom so ɔne meet me the sport ɛde ɛhwɛ ne mu bɔmɔ de a na ɛfrɛ no ɛwɔ 0249 155 776 0249 155 776 Joseph Fashion. Hey, I na say we yana. No amount they come. Ono answer na pa me dey yo. Enti o kuma se bom so. When meet me the sports edition mo friend no. I was 0243 433 465 0243 433 465. Memena. To asoma me twene boy. Me pa cho enti abra owo akra ne wo ni wodi biase no meni ni nua panyin na nakofi no ekɔ hɔ ba akɔhwɛ no ekɔhwɛ ba bia akra no ombefa no omde ne kɔ nti ye ba ye ne firi wode manko biom ofra bra na wose bia omma wonpo adwuma mai nti ne ni akra ne eni nsan so nti 3 years ago me wo hwa no pa bia no ofra me say 3 years ago me wo hwa no ofra me say wode akra na ba ewo agona asante agona na akora na ye ba bedi Akoma ewo me late sister na damfo ye frɛ no mod edisa abankwa honom nti me koshia ono ewo agona health insurance ho na sister na ye adwuma ampa de akora ne ba ya obedi Akoma ewo sister na enchen nti akora ne ba ya me ni kofi me ni kofi se sister no pon a na obefa no me hwɛ no na akora ne enya mag bi ewo nani echi sei nti mini ni di nkomo na bibi mark kucha aha eda nani echi nti mi so mu kura se ka me ya atia ne se he ho na wo no wodi mpi pragro na ye de na mark wi abeda wani echi asema akora ne ka kire me ne se one ni nua ba ko yi sister na o papa ko ware no o kura mamienu a me ko hui no mo hwe TV program and step mother no emma anti me fan sa akoyi ni nua mo no mo na wo ho no o mo hwe TV program ene koye achinyejie we so pe channel we so pe channel we enti akoye entokwa enti ye frɛ ba ko pastor of a glass pa ye eno no odi twa no e ma mark no e beda ho in fact e ho me bufu pa man kasa me frɛ bra no ma musa no ho asem na mo me ye ma adwen say one day me ko new odi biase because me ko nso a emfa papa ma ko ajanka ba de ye nye ne sa nti me yeri to me fo ka kire me say me nyae na me ko na me ba minim de ebisi wo akiri nti ma me jaye nti free o bra no abra akora ne bedi Akoma no omo bi school na obefa na ekoye nti free wo de akora ne ya ntene nka bi wa besi last year October 2023 ye ho na me wo na me papa frame say ye di ike aba na me say ye di ike aba say ye fra akora na Isaac kire me kwadwo Daisy Isaac kire me no ne ye ne ike nti me ko ya ampa na akora na ewo na mbusa se hwan na de ne baaye o se mod Mr. Adamfo no na de ne baaye na me say na de o papa na mu wei yes o papa no anka ho ama ne momode akora na komane Mr. Adamfo na ye friend mod edisa bankwa no se onfa akora no emre na busuafo
nti ye ho no madwen mu ye me na minim se amaade ene ye de soma nipa nso de onya amaade ade nti ne yetimi ede ne soma e ma se omra na busuafo efiri obra no me number de onim nti me de me frɛ na onfa me papa e oti wo kura de em se 4 years ago e besi ne on frɛ no ma ne mpeke ne call kura da nti me de me wife number ene frɛ na ndie me de frɛ na no e new number na opeke na me se me hu se aike aba aike wa na die na asi a aike abajama ase abra enye wo akra na wo sa de ne bai wo de na mane se niema na akra na wo ye niema na me bu ofu wo se an wo yare wo de me man time na me ba pay man pressure enu ntina wo de akra na ba no wo se akra na yare wo se ono no yare ono mum yare na me man time obeba na oni abetena ase e wo akra no ho na yaka de wo ho bia obra wo de ne bai ne ye de ne ko ye free jama ase tabre ema ye busuafo hu se sei na asi ma busuafo mo tabre di adanse efiri so ade akora ne baaye no efiri ho ye hu ne biun ebesi ne obi afre ne biun a ompeke mi salon ansa no a obeka baabi no na osifie wo mampontin dumanafo me papa yi ene ne workers ene koye adwuma wo saa site onye se waje ne contract o nimdie oye asona ba oye de oye building technology into odi nimdie no eboa se be ya obesi fie na akọ akiri mi sandi ska bia beja no ono ani sika ene odi ye fie na akosi mpempen so a menua ba no e ka baabi nansi ya tese efie na menua ba no esi ya odi gya ne ma no eno so bra no yesi opeso oton fie no opeso oton yesi opeso oton fie no odi for sale akobo ho me pa cho for sale mo ho makọ na no kwasi ada kọhwe se ade for sale bi bo ho ana ba me kọ ye de efie de ye ton a em se sa ne ma no de mi nim se de for complete building me pa cho ye complete building self contained ewo man pontin du man bedroom self contained say 8 bedrooms na woni kunu no me pa cho papers no ewo no oba ma no me pa cho an we have to speak dia ye wo building permit building permit ena momo eno na ye wo eno kra no em say photocopy because me who how authentic that paper is because in krata ne dia meka se ni nyina oba ma no eno anti na ene awie yi nti esempa se de man me pa cho mpase ehu se Ghana mran minim so wo ba wo hwe ba me papa yi ono wo ma yehunu se woni kokoo afu bi ode be maye nti ye ko school no ye maye ni brei se no ani ye kokoo afu ye nuan minim nuan ye miensa eno ani yesuaye me papa yi bra me ko kira ade mpo 18 months ni entwa me ka bosumi bia na otwa me ka se de aban no ede be ma me ekosi bra ye twa me ameka nti wahwe ama ye nya ba bi asi owo ema yensu yeye bibi ede ahye nanimonyam na emom o meware na ofa baako enka baabi na o mpese obefa ne niema nyina asa beto akora atwene se eniema eno kora na ye me ya no one o sister no wo say one ne wo baako pe pa chon one ne wo baako o say your friend say your friend Ignatius Kwabena Dazi oye adwuma wo Konfano Chiwura Bank sisi a wo Wiamwase Konfano Chiwura Bank isi wo Wiamwase branch head office e ho na oye adwuma me pa cho an say na chira kwa eni achiri na mo mama ma wo say me pa cho ne ye miensa na ba kwa ka baby sisi ya kamie no me pa cho an ono kwa na oba na wo mu emma na ye mienu ena me nkwa na me ye bema okay nti wone no e ware mfie sen ansa na ofi no wone bema no ware mfie sen obe ware no 2012 me kai omo wedding date it was 26 August 2012 okay na omo ye wedding ankasa ifi amamre ndie ai no ne ya ware na de omo be ye no before the August nti oye no ho ade kama oye no ho ade kama nti wone no e tan na di sen sound stable ofi mo one ne tena from 2012 and me stand ewu 2016
no 2016 10th October 2016 okay and me Easter no at the corner crèche na 4 years o sister no okwa ware no be ma na owo badada me pa twan no oba be ma baako ba be ma baako me pa twan no kwata ware na se me pa twan na be ma ni so obi dada be ma no de owo bibnemu wanfa ono ne de na ama ware na se menim sa akra no o ma me free asanwase kumase asanwase oyo oba okay be ma no oba dada but wanfa na ama ware ase na o sister complaining say bia be ma no abuse no e wa ware ni mu ana no complaining kire mo me patro no de wan complaining bibisa ankire me da enti yare ban na born no dey say answer wo free mo on the 9th October 2016 no menini di nkomo around 9 p.m. I anajo wan kan kire me say ne honam baabi jojo no mpoda ko sisi ade chenye me wo school mu na me papa frɛ me say anopa be 9 a.m. say unua ba no yaje na to konfa no che si moje etu no na me say what nipa me ne na di nkomo anajo ade che a ye beto aye nkomo so de ade nti na moje etu no nya ya brabo mu nkomo na warie mu nkomo da bi ya brabo mu nkomo ene ye die because ye behu ye ho a age se bia be month ana se ono oni adaje banka ba bia ye transfer nti me pa chwan ya teller okay yankwe enti na ye ntai enhia enti ye di abrabo mu nkomo ena ade chenye na mbo school me papa be ka kire me say o frɛ me say yesu nua na yare eda konfa no chine any 15 minutes kra ena ode ne car free insuta no ye deputy educational or education office say obo Easter na me frɛ say yesu o yare yesu wa kan chine gu na me say it is not possible menti ase da ampa ode me tena ne kem ye ba konfa no che ba ya ampa na me Easter no ampa wadane bo me pa cho no onyim oni akora ni nyina na postmortem ba no mo se di no postmortem no e ba ye no omo kire se o yusu aduro eye abibiduro ena sa aduro no asigiusu nyinsen no ene ma sa ne ma we nyina e ba ya ode wo ye enu say na there was a big question mark e wo ho because oni be ma no enetie ena adano so oni be ma no wo dem ho ne omoma no nyina nso e wo different room ena na omo ne sister bi enso na etie fe na age wona na ehwe nkura no no nso e wo fie obi minim die ye ya menua ba no emoja timi tu ne sa ina mo suspect foul play na me die me ma adwene mu pa de na minim se bibi akoso e wo dem ho ena ma menua ba no e koye sa na emum wanya ka ba bia wi oye ne de kura ontimi sa mankwam nti eno de mi jai ma ne kai enti o free mo no na ne ba no e wo say me pa cho o free mo no IK o free mo no na akra no 3 years and some months 3 years and some months okay enti be ma no ba be ye wo sister we no obeye na sede nyina okay enti bibia wie ye no ejapade wo ho sai na mo ne transeka no ejapade a ewo ho no eye enkura no edia no eye enkura no dia minister no wasi fie no mienu ba ko jamase enkura no ba che se o sister ba no ne dazi wo ye no ene ne ode ne ba ware na se no omo enkura no mienu enkura no ye mienu ye friend ba ko na nakofi ono na ye panyini ansa na ode ne ko aware na se ene owo ba ko ye friend no IK ebeka ho enti enim se enkura na ejapade obi entimi emfa nhye ne nsem se eye omoam dia na ye de me pa cho efie no nko a efie na ya mo ka so peso ton efie na opeso oton no eye baako memete baako mu ojamase odi kai si se efie no kra nsa na obehu bradazi na ware no enumu na me sisi akura mete eni se bia de wo ka wase ma one dazi sika no me se me pa cho anya one dazi sika no se dem no be ko mo ya wafo me pa cho me Easter na me ni di nkobo pa ni secret bia na o ka kire me even ebra na ans o eduru time on bebo edan ne so no ato enchansen wo kwadwa abra honom a me ankasa me hu receipt ma wo de kire me egu ho
ennua no so ne makonta ba ko yefre no broni o jamasi apa so ne na di hu nkomo se ono na di nua bebre but no de minim se wo twa aka na ase no wo ntwa aka ende mi ntimi nka ho ase and that's no onye adwuma me pa cho your housewife or your house me pa cho na oye adwuma no oye no minua ba na yefre no nansi bi ne WhatsApp no kra ne pe adwuma ma no e ma ne ye wo adansi wura bank no Formina branch. Until I cannot because if you know the new was see before or worry does in the fine. But the new kusus only was sister and one it does it no was sitting there or any crew yard. I want to be my country. Say maybe a bema. Bibi yes, me crucica woman say no, Miss you say. Me pacho, me papa dancing. If you be oh papa na ye work. Me papa na ye dwuma. If you be eben ho wuwie no omoje kon oje if you no contract if you oje if you no contract ana o si sa fie no wode ono no emfa so obenya wo sa efie nim nyina esa ko wura efie na na menua ba no esi nti efie no kura no metimi aka se me papa esika ewom if is waje obi contract no ono de obenya nyina wo sa de ko wura sa fie no if so nim se ne baba dia o sister over the age of who at the age of 36 years. Oh, 36. When you need. Oh, I am 87.9 FM. MT. Tama movie a year no na moka mo sister ni sika ya na ededa deda ho wisi ni na no be ma no kokko hiye. Snake no ho ne ma no ya de ma enkoda no but bema no na kodi de ho enti sa ye de ema nkura ne mien obi a wo ne chefa nana kofi no wo ne chefa e na aike no e wo ne chefa enti nana kofi ne de na de ekọ momo side a ye de bia fixed deposit nana kofi abrebe se papa ekọ nana kofi ne papa ye no ne o baba no eja ye no mo discount command wono no surviving spouse senate no mra no surviving spouse surviving spouse ono na accounts mu na wo mu discount go to ti ono no ono no o ba ni free mu no ba je ne ba ono na ko fi wo papa ono de ono wo ye ho na ko fi no wo ye ho na papa ni ji sika no surviving spouse ndim no mu tria sa senate benefit no e ko enti ono no emra me detective say sikana aba no ene wo bae aye ko ye no na wa withdraw more than 200 million ko no wo di tukwaye dazi no na kofi no nye dazi no na kofi ni papa no more than 200 million na ko di tukwaye akwa aburuchiri anye yi contractor feli anye yi nti wonde ne papa nana abas acceptance wo betua no try still wonye ntuaye na the remaining na aka na 276 the remaining 76 no ena wono no yema no 16 million sambre no ena ye de 60 no eba abusuya ebe ye jamasi fie no me de be to fence wo eye na kama eye sister fie no ai me ba penny baby a witi no e ko to fence wo fa ho e concrete ho no nyina kama enti ono na ko fini papa nso ji sika no ko di ko up to now one farmer up to now yen sankan enti akwara no mo ho na wo papa ho sisi akwara wono no de wo ne papa no wo sisi a wo kes nti wo hwe no so wo na hwe no ai yen ni nyina na hwe no mo ne nyina no di sika no ma mo bi yes still yen no de me hold ne papa no so be 20 we are still waiting how many years that is I am yo se mi ntumi nkasa ache de but still ache won tua ache well wo she bon dimi mi so obedi ni bo how many years ni mo bai wu ya how many years ni wo she bon wono na tama na obaba ni ngu ye no ne ba no hwe no na ko fi ne papa no ne ba no hwe ai won de no hwe no ni o mu nyina na hwe o mienu nyina na hwe no nti wono de sese kura o case ono wo case ono wo case ya papa hwe ne kama ya ni nyina ni papa ni nyina na hwe no kama okay enti no no de ni problem wono ai kedie no mo wie aye no bibia ye settle no ena be man ka sa ode akora na ikodi kuro no ono akohwe no me pa cho ai
ɔso ɔde akora ne ɛkɔ ne kuro ɔde ne kɔ sɛ ne ba ne ba ɔde ne kɔ na so ɔba na wu a ɛnya abusua dia ɛyi wɔno na bɛka sɛ bi a ɔba na wu menya nware nti no abusua mo hwɛ no and the open obey decide nti ɔde na de ɛkɔ nti ɔkɔ no na mo kɔ me kɔ me ne nana kofi ne ɛkɔ hɔ kɔhwɛ akora no sɛ de ne ho sitie yɛhwɛ in all snit ne ho ne ma ne masika IK papa dazi mo hwɛ wo gye yɛsɛnka bi a ɔmfa hwɛ akora na bɛ sɛ ne nyinaa yɛ 42,600 Ghana cedis 426 million okay ebia enyansani sabe obeka se abusua ewom sesika yi eye akoda ne dia ya de kwhwe de na so eye momo de hye monye kakra bi si ana sese oye bibisa me pa cho e free ho no ye one city crown farm wo ye ne na hunu me ne ye ne na enhia se one on one si kurada nti me de mimi hu se eno onim se sika na sika na no obenya ewo mu nti na ema ne gina so befa akora ne se wodi akora na ekotena abra akora no so ba bi ode ne kotena no omokodi na nani akoye no ayaka de because akora ne baaye no wo kasa no kora aso wo kasa hye ne mu osuro woni mu fie woni mu pa enso ne nua panyin na nyesa na wote wo beto me ne mienu a yetimi bobo wo beka se me classmate kora no enso we ne baaye afi na yese wotimi ka ne ho ben ye ko afi no hu se waba na busua ehonom mo so ko no wo fi sai me pa cho ko no 3 years and it's few na se wonya sai se 10 years na se you'll be 11 years 29th July 29 July no benya 11 years nti no okoye me fa se be 8 years also ko no 4 years 3 years and I say all 11 years okay nti be 7 years but mo de mo ko ho ba ko no o mama ho biem efiri ho no se mekọ ho a age se me frɛ papa no ma na me hu se omo wo ho ansa na makọ won ban frɛ na ma na ampiki bio ebi a de obepike na ebi different number IK way owo didi owi a mema one na kase no ano no okay menti nka bio ko isa de bechi oye sa na ase ompese abusua no be hu akora ne bio na am si o sa odi odisia wow ba ompese e be hu ne dia odi ama ne ntena o ni nim se akora onyine wa ajafi na wonka o enti de di nkan ya musai hu ne biem ye bra wode ne bre wonua ba no adam for pa abra wode ne kosomaye wode ne komane ye se ne de to sumienu no de bodi nkan de to sumienu no de omo ema akwan no obedi akoma wo minister no minister na adam for no obedi akoma wo no na eno no wode ne bre mu sister na dan for obo mama ne sei bia modihie yi wa makwan me de ne ba okache me pa cho wo ne yanka bibia adana wode akra ne beduru aguna health insurance office one and ofre me ne de okai hu se ofre me because mod no e wo jamaase o ma me wo jamaase woni se de baby amatinti ofre me de kra ka kire me se akra na ba eno so de o so oba akoma e wo hwan wanka me duru mod ne ho no okodi akoma no mi hia no wo health insurance office one e ho no okaka kire me se akora ne ba bedi akoma ewo mod no enchen ne mum anya ye abusuafo no because mod enya busuani ti so de akora ne bre wo bi a e wo saye mo me nti ase ana mo ne wasem ye ni asem mo de ebia na eya dan phone na meti ase but wo de ne ba no ebia IK amakwai ye de ne bre mod but muntu mi fa ne bre mod wa bra mo abusuafo amane na so oba mod ho no ena bia sabia so sabia nya do sambone nkwachiri bibi bato no modo ho dia ko be fra busu abo mama ne ye shia ba cho modo so ka kire mo se ya demolition ne ba amna be di holidays mod e ka ade be chia ma akora na ba no ena mod no ka kire me se akora na be ba holidays ne mum papa ne de enam se na me frɛ na on fanti no mu se obe frɛ ma kan bibia kire me ba omude ne bra mod no e ha me ye wo adamfo nua e wo ba bibia ne e wo so mo bo abusuafo na mane because bibi bato akora ne se si ya no a modern so ho ba kire na kakra so tia senti bibia ne e wo se akora na makwai wo so afi anti mod enti me de ne ba no yo na mo so bo hu se
wo mod bibia ni amunim mod nya mfom so but the mention say bibia no ya wo right way e was ye fa sebe ya akire bi wo kwaye papa but ho nko basem enti no obedi mod ho na omo ma kwa omo bi school no sa kwaye obefa na de kwaye de to so mi enu ene obegya ene to ho no kwaye enye ono wan de ne be de to so mi enu no so ena ode ne komane mod ode ne consuma mod so no wan san de ne be si mod so biem enti wo sa de ko si mod so na ode akora na e bae no ode ne ntade nyina entare kro de bae no ma me ka kire wa e be ye we entare dada bi kura sebe mi hu se de mi hu ye na ye me ya bag kura ode bae no bag abubu ye tum kura enye yi akora na bae kura no boxer I friend boxer pant akora at the age of 10 years boxer akora no nche bi no worry no didn't be jai ena chupa I know so aka che mo de sa akora na ye den ti no de neba and the papa be ya no okay akwa mo ntiase mama na do be ya no why don't worry asem we mafa no wake up he say nsem ni bebre ho mafa no wake up man it say me ya media nsem hunu na dazidi ya no me ne kakra ka ne keka bi a kire no mo fa bra me nto me bo ase ho ye de be asem ni me me ntumi nkase ya de be ko akwa Mako Royal Foam Ghana Limited se ji ye jeje mu month we no ye jeje mu ye 10% enti wo de wo abra ho brabeji wo foam papa bi wo da adwadwe ne so ache dodo we ye jeje mu fufule wo che ye wo ya on kase mu ye ya wo ha ye wo ya da bi ye jeje Royal Foam authentic Ghanaian goose papa Royal Foam papa brabeji wo de ya tete so bra na bejo de 0202 271000 0202 271000 Royal Foam I say rest assured 3p garlic eya dupa 3p die moja no se garlic ni atwe ye bo ase de aye ya so ne so ene de aye de kama de amawo moja ni ndia furusa ni ye onase atata we fo ye de kose ni nyina eya de kama 3p he o pressure no e manage no na ye ne fefefe kama ama hoode aba mu ente prepare 3p na no nom na emwa o do na bom bia no dani ba ni dua bobi anyeye Daniel ba Mr. ba Kolenaka ba Pidank any Angela so benya be friend 0248 928824 0248 928824 Transpin natural mineral ensu papa wo de ohwe ma akoho ane ne na yesa no enua no onom enua kane se wontumi nya hwe enti wo ensuo wei yamfa nsha fridge ma tumi no ba ko no wa kasu aka ho ensuo eya transpi ewu se ma ko ensuo bi wo ha yamfa nsha fridge ma wontumi no mo we su de yeyi ya ne de aba ha ne abebo bi kama emu de into wo ye wedding engagement wan ba dinto no eya transpi ubenya bi e wo ya Jamfi Street abre atuma nwa bi eja na 0554 207384 0554 207384 Congo ointment jiba ye Congo mampele ye bom Congo intida ye Congo wa tuze wa uji kakra no wo bekeka bi Congo Kabi Congo o tian wa behia Congo pro nentini no apapa ni na ye Congo winse ganga ye Congo tutobi efie hwiase na ye honye hwam Congo e ma no so yesu be fa ya han ni ye ham Congo enti obi am pebi ni do potwom a so wa da 0249 017101 0249017101
Alaska G, Alaska Po. Alaska Po. Onu na de wallpapers fe kama efe onu obi ani ho. Onu na akofa ne papa pa de aba. Wo da mu onye ho nya akono. O ko Alaska ho ne nya wallpapers no salu ho nya akono. Unya nipa ma ho. E ho na nya akọ wallpapers no fa bi fam ho. Office wo ma ho nya akono wate. Sorry da mu ho no. Baby say benti de unzem o bebre wallpapers na Alaska akofa ne papa pa de aba. Enti de efe bi akọ Alaska ho. Wo kuma say edum Mrs. Anoche Plaza Urban Prudential Plaza Freno. It was 0554 11 48 78. 0554 11 48 78. Current Ventures. Ya the Zahara Meshaba. Anu na mese wa fa namu yare en ha ho. Zahara no. Eyi kabom nom ntu de okwate free girl ne ho a nom bi na nya ho adwuma kama kwanda kwate Zahara G capsules wo de Zahara me san G capsules kwate wo de kwate for ho na de for wo de wo hwe na girl no so feeling na wo to anu oto bi ama na no munya mu waduro eya Zahara but what the ana friend Dr. Moore it was 0246 348334 0246 348334 na dance luxury villas say ye kwaje ye ni o ma ko enipa bro wo chenya mboa mesro so ukunu nsa me pacho room papa o koda fom papa so e wo ho man yi kakra waje aduane kakra bi wo ho eno no woda jojo wo ho kakra na wo jodi nsuo na wo jimo ya ba jemo aka ho ene de ya jemi anzani ya bedidi nti ya jemi kakra ni edidi ni ya bedware na chese ye dia akwato ye photocopy now ye photocopy now e radi yesu yi photocopy kini ayi turumu no enye turumu ya di ko dwa ehwa anu ane do ko say ye romantic eti turumu no yes inti ye pene ye de no ahye ye turum ne ye de akwakodware wo ho si wa hu honimu munchi mani kakra wa ni paso ye o me wa ye girl ne wedding edre iti wo da kakra wo sori a no wa oda mpacho bring me food to eat with my friend and we are not condensu Braboni na enjoyment. Eti kuma se tena se tanja mwaso woni I was in school no friends. Enjo Trinity they cancel. And the shadi mo friend 0579 900040 edio woso wonenye wo ka de ya me akwa wo se beto enjoyment asem 0579 900040 Gasto and Mensoplus mixture. Enu na wafu ya tokose wota dodo. Wana ju wuku yere. Wa adai adi asamwa. Ye me adwuma. Adukum ya bati ye nima kum wo se da wo adai wo ye frɛ koso sa. So friends me ya bro. Ya bra what ya beto aso adai wo ye frɛ to koso za na ta boye za no madu wo fu aye se do na say babanku anu na kwa ni bufu ye na oja ne yere no I can't do a tabi. Utabi. Mama need to be toilet in our conio or body to as a preoccupant. As some of the girls, you as a preoccupant. That be said, as a mina maker, maybe so who do Kakrano. I said, what you Some cut on once.
Ada tano so ka de mo. Tanso ni pati anko na eta. Munyina mota. Aba mata ta kura bi nie. Oh, toilet de omo nkonkone. Oboye foye bo wo wa de topotoi. Ala mata. Mota. Obi ti ready o di matam no. Asia fo we ko. Wa mo nyina hwe ade yi. Ye fo wa mo ka free. Wa mo ta ya mo say free. Wa mo nu ko ti wa mo nyina. Ni azre. Ta dia say free. Da koto. That's so plus. Ni e to ya to gas so plus. Una gas so plus. Na no ko do ha e de he. Ko what me kan wa ka go to go. Onu ya hemra chita. Aho ma chita. Aso me ke kwame. So ebe ni mi wuro. Ebe. O ba tu mi duku ne. Ojo so. Ojo so na wata. Ya to wa do. Nigina onum gaso plus. Onum gaso plus. Onu ma da kwanya sa. Ai, gasto menso plus. Mesa nyasa. Okay, the almost a tanne. Sani o mani o mani na no just hard burns on. Okay, indigestion just o do the plan say indigestion. Diarrhea. Okay, my men can. Say the one started tatan ya nyanka. Mo de tatan sani apon. Etanso enka ho. Ade no. Etana kan ho bra. Etana kan no match of flatulence. Na me gas enka ho. O na say ne mu dibem. Na say ne mu dibem. Na say ne. Ana me say mo tan rough ups and we mo draba. Anti flatulence and heartburn, diarrhea, indigestion on. Pains before and after eating. She has a who did you na say a yaw no ni peduama and temper gastro and menso plus mixture. Uji bia na okro no. Afo say menstrual pains a man na moja statistic to a una ye dey wire calendar boso me nyanso ye twa an ama be ka say aso because wunti am ayente wunti ase enti wo beje menso plus ni bia e be boa pa ne gastro plus na gastro plus no che say oba na because gas wo yem ana menso no so e you okay for number but say tan dey oba tan be matter okay number no 0248778899 0248778899 for bulk pictures and body and Mr. Herbal for kwaje jinina away the College of Medicine and Allied Science yes sir admission okay but more than bra SHS mewa first degree in health information management SHS science graduates wishing to gain a degree in bachelor and diagnostic imaging okay and to more than say why we school now per se obabe pursue bachelor obenya kama na onze baby o ya accredit o mo a onya kutom certificate baby ade be ko bia no ye be fo wadwuma omu se no ha na ofiri banko ade a aha ete se wo na akwa bi ko so okobon koto no na ode ne sa koto bo no ode ne sa koto bo mu no na ade ne so ne sa otwe no se ofren mama ade bi aso mensa no se de no se ase wo no se jai ne bra ko na ode upie no hu nipa ban awo ya obegya se wo ba no se ode upie akwa ampa ode oni pie be hu se wa jani mo dimi kan no se no wana wo no se wuro no se me ka che se so ode upie no hu nipa ban awo ya obegya so enti se wo ko school we na se unya the certificate ni ko du ba bia ye nyahu se ha na wo free awo ba College of Medicine and Allied Science se ye nyahu se ho na wo free bank ko adia interview kura ye nya no anse ya fa numbers no okay 020 na na mutata me numbers is me na me hear me advert 0208456556 0208456556 ubusa ebetumi akabi time herba Mr. aha ya de bre ato yare na so we o say malaria fever e ma na abapa na no me mate ba ko na no say promise there was a fever na say hey and o fever nye bra budget time na e mo pa loss of appetite obi o wa fufu ma ko fie na ko di fufu na say hey ma ko sanya de na odi fufu ma go na weekend say say o ye wa ade na banim ya ban ko fi so a de atwa wo hia no nkura bata no the branches of the fufu na kira e be di bi ansa na yakobe na make cha no the branches of the fufu nya asem keto na wonya aduane we pasi wanim na wantimi ani abra ufiefo abefo mpewasem ko pet time eba na ye wa nenom general body pains immune system na ayemra e be san support bra na beje bulk purchase odi o store ho
o container ni wo ko jibi ko gon krofo ba beto oni adwuma ya ka say adwuma ni ho time herba abu 0244 417 669 bomodi na koje time herba grow fine o dende grow fine o dende grow fine o dende grow fine the same money tua menses for no ye doctor I fit me menses my what you with 3 year grow fine se bra beje say o ma to ndin doctor menses first day am tell them ka so your ba me nko hwe doctor Uzu yeah na me say Dr. Uzu no is for Dr. Mensis kafra but modern appetite na e wo form a wo kwa obeboa che say numbness grow fan ye nyoma bebre but modern na kokoje wo de che say yen senkyere ne ankasa me say mate so fukura na no odi ne baba akoma dance che say adanse ne bebre kokoje grow fan bi na eni wakagina mu 0244596532 grow fine will make you grow fine. Okay, that's it. Say ya wie. Atana ho asem ya wie. Yante ho kakra pro ayi. Say mo wie tana dia tana na. Ba no say na me ka say tana ni pepa nso say ewo. Nti yanko. Dazi. Yante ho. Yante say be say to 20 ba na International Women's Day. Ma ye bom mama baso ate. Ma ya de. Say nya na mo nya ba mo ya de. Na ye dom. Ya domo pa mo ya de said e ma ya na mbusa mo seti mema e ba wiase se kama ma bia nke be de ni ba kwa mo mbusa ho sa question da ka be asemo me say e bia na be man shedan me say ka be a big problem I'm telling you and sister na jaja ya de anke kan na ya do me say me nansen bra bi bre ofie ya de anke kan na ya ade bo ultimu say ubengunu easy but nama me yire ko krom kura na se me biare kura na me patade kura hye o ma no eno kura musumi nsie ne me nyanya atade am le be hye akura so anwumre du na bia me biare me raka na se bia gospel ne bia me patade hye ma eno se ye ni me dit me fekere mo atade sugu odopi mo me hu de me fa hye no na me se na mo ya ne se ni nyame nhira mo ache e ma nyame nhira mo papa from ampenire so be ka do twa to so efri akoma mu nsem ha ekotwa do twa to so ye ma me fosti ene ma wo fi ha nyina ye ma mo happy International Women's Day nyame nhira mo papa me sham na musuba na ya mo nsesa no ende be bo mo pa ma Ghana ha menim de ntia nipa asisi sembo e musa na ye beto aso nti de me pese me kan se obi wu na ne japade ne sika ne nioma a ewa akire wo fuma wo fum na wo de nyansa pese wo deny obi a o deserve no wo be kire bo asase so ani ya question yi anoma me number 2 wo na wo pro no to pese o chese wo de sebi wo nya nipa da sani o yonku nipa na apede ye wo pre no e na wo ba be fatna so no nti sebi wo nyame a mo se bra be ye bibia ho e na obi die na o kan se wo de bra be je e no so yi anu ne fa na we anu we na se bo obu se sebi se we nipa ana se sebi we ni mpan ana sebi yemfa mra mwa category a obeka because me hu se aboa ba wiase me hu se na ntwa si dan da nti se wa ba wiase na wo de wo se nyame se mesi dan nyame se meto ka nyame se meto asase but obi nto na bra ba gia na se ne yemfa nko gina na ntwa gina mu a ye do akwa ko gina se moa de they have not come to build any property for themselves but nipa has come to build something se onye nsibi na obi de e na wo pre ho a asem se be okay mama that's it mama kakra bi na make fi say beto us me be ma no e na me ne no one house oba na ye ya nke be ka say aden na wo de waja aware wa fa aware ja ne ba wo ho akra ba akope wo so wani nka wa be fa ne ko onye sika ni wie ye je akra no sika nyina ye wie wo de na sika mu na sabi me de na mi so o ya se ban bo so nsia ni so o mu hu akira akra na sempo ama biem obi akra no besi bank educated person like you oba besi akra na sa song sa page mama unti bone be no ba no de yo wa u ban so no wo na na me am 6 months no mo fa ba fa kaprema enti akra ba ni si ke mu no wadi awie ana na o yes mama me de ha me yes wodi ni si aya me yase Nutwe nkasa na do me se ko ye me ho aduro mama ye beto aso so odi ni si ke mu na ka BBC ya
and then cap and shower, kidnapping, and I can praise and Yamian family, and one could do Scratching. Mamma, I bet to us one Yami than any. Mama, more fast for me, no, and I woman would tap. Nana, Shama, me why, more fast for me, no. Or you imagine fu agent fee. Ghana Hayao. Or you imagine fu agent fee. Sani a friend. And Bernardo Fori. More fast for me, no. Omidu a would done it. Running Shram. No mamma would day. And yen shra. And from a Ghana. And you will see away yesu demo. Amen. Mama, Bemano. Why, yes, Santa Casa is a friend. Quadon top. Quadon top. Bema we chimi tintin to wa fom major pade wo ye tintin to what your responsibility bema kwadon to ni ma mi ni nua no mfra no kan kire ni se wo ye kwadon to na oba mobra na bibi nti wonja honko wo ya mo ba ni ma mi enja ni sika waji wakodi wapam wakwala no nyame betua wo ka akwala ibra ebaba be gu so bank wa wo tie wo de ka ene be firi ho mama wie no anu no abro bia no anu no ya o fa kaka be so na no me nsaba etano mo kra na mo be fa etano wakan etano wakan wi ana mi na me busa ma ko so ma kan wi ba omo du ndia am yo mu plus size for mo tapa papa o so mo odu me ti ah me mo odu chese won ya ye ti anya ye mo odu chese wo be ka ansem dia chese won mo me ka ansem ezo na me person be ka bi no mago to de bia mi tutu maybe I have both some have nipa no I said I better one oh ja mago to de bia aware ayekwe obaku obi atumi ye nhira ma ne party obi sa na braboti nyame ma baako nye wese saada e ma mo mienu na nte abraboni se nyame nhira baako na baako di ne nhira ka baako enti se abrabo no mo obo na bibi posimu a eni kwanse wuyi wani me de sama ba na ade ni bedi agro no bra no ntwene hu yi ade na wo ye ehu wonya asotwe nyina ne se na akora ne wo ne nchen enu ti na wonya asotwe ne kwankura wo yere kura fa so ewu ye no enyi wo rewo o sa anye mo ba second born no onye mo second born na wo di free wo awo ye because they wo ye die say die wo ye die ye betumi aka obi kura be shaw say jama wona woni mu bi na wo kura e bia wo ye wo ba ni bibie na wo yere sama kura be chesi ehu bra sika na waje ni nyina no me de ma akwanya me ya because minim say ba ma de oni oba atia eya samu mienu mo obi abo ne yonko nti ahame na mom ne ba na wagya ne honno ma wani nkwa akona no ho bre bi ka bi o se wo ye oba ne yiri akwo no ofiri mu na o di na ade ba no be hwe na ade o se wo ye oba na wo ba no ho na wo ntumi ne ba no enka mo mu a kwa tiawa kofio woni ne yiri na wo hunu na abre anya dia wanya bedie wo ba bedie echisawo ne yiri na frim na ne ma wo ho a na ba na aso ntimi wo ba no to be for wo nya sawo wo dia frifie ho na ko pe wa wo de o ntumi ne wo nye de entina enti senkedi pade sa abrabo wo itina ankede bebiem kabra ne kanya be hira ne pa wo won sesa na nya no kanya me be hira no papa ma ko ye beto aso ya kwa ma no so bobo phone lines na eh ene go 03224 98035 03224 98036 Pacha 36 nka mbonde mi no na bu ma forward within maybe a favor Akos mi chamo ida joso mama gbọ. Tati ko ti na
ìtumọ̀ nǹkan mi yẹ náà na mẹ́ta di rẹ̀ ṣé wọ́n àbí àwọn rẹ̀ ọjọ́ tí wọ́n jẹ́ fìlà nfàǹtì wọ́n ní ẹni òbí ẹni màá ní ẹyẹ jẹ́ náà wọ́n bẹ̀ hẹ́ ní bá náà má nù kó dà fún àmọ́ ní sẹ́ paanu na ọba náà dà fún ọba sí ìlú wọn no wọ́n bá sọ àwọn adìyẹ ọba náà fún náà ọdẹ àtàwọn bẹ́ẹ̀ nọ ọba náà sọ àwọn adìyẹ ẹ yóò bá wọn kọ́ ẹjẹ bí ẹ̀fọ́ ọ̀kan ní màá sọ̀rọ̀ fún ẹbí sọ̀fọ́ ẹbí sọ̀fọ́ tẹ̀lé kọ̀tà fún ẹbí à àfẹ́lẹ́ wọn bá bẹ̀rẹ̀ àmọ́ ẹbí bí ẹbí days ẹbí sọ̀fọ́ ọ̀ wọ́n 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 bá bẹ́ẹ̀ bí ẹbí days lọ gbogbo ẹbí ẹ̀kọ́ ẹ̀ lẹ́bi bí kí wọ́n hà wọ́n fi ẹbí sọ̀fọ́ ọmọ rẹ̀ náà mọ̀ àṣẹ ha ẹ̀kẹ́ sì ẹ̀ka sá ẹ̀kẹ́ sì ní ọmọ tí ó sì yà lọ ní nkàtà nkọ́ ẹ̀kì yẹn ní mẹ́ẹ̀dì mẹ́ẹ̀dì yẹn paa. Hello. Udini baby akasa. Maame akosia mama o onu pana sini na 1937 ye mila mi nkan kasi atemu so e beto asinki na tede mi kan kosia ni se be ma ni se woni na woni mu a asedi bi ata so ya no onye ndoko anya sadia ye beto no o nyani de biara da 0322498035 0243114497 also brass on the info. Hello, Udini baby akasa free. Me mama obekia papa biei. Me yoba ma papa biei. Mo pa cha so bi nkan ni mako eni Pastor Julius. Eni oba ma papa bi ani kan la poso bi program. Ka we say bam. Ado fa ni. Wa unya ba ma we na Nigeria de contract papa ku china mbedu. Elo ifi ada bi jaye, nja de tamasa. O me he. Obi ba wu ba ma we ji me na sabi. Sawu ba ma oba wa ba dam. That's it. Yesu to kwa be ya sino engineer ana be ya ke ni se be tra Nigeria kakra wo mo mpanyi to be wa abrabo Georgia sa amunye se ni oye shine the bit of pepeshi so ho the source ho na wa se do ba se ti ye fu man ka ko sa o de ne ma ne se fe kale bata ho yi what you get from Mexican so di get treasure you do e di nje ta mo ni be me gira so o no ba fu for sa so de ti o ye bi no se be me na bu so 40 en ka se be me na so tie bia se be pe bia so suye ma gene ona suye so no nko ene bia ba ye ko na ma se ni na be ma be na case le ayen ko ja ko na ti ti o me ni na ma na ko a ye bi bia ta ma no le ba fi pi. Hello, Udini baby akasa. Mommy sebe mommy dewo ani atimuno mommy na wie se no awie mamanchia professor na mamanchia ma ofilia na mamanchia bega fo na me plan mommy enu ade ya no pay emfa the first case mo to aso ye me di ka bisa me bra ne se akola no okoje ne ba wode ne be ma o maame na atna na se na yele na o so ne na anyem no okoje na bre no pata na wodi wo ano na me pa cha eye ne ba emra ne se oba ne be ma enewo ba oba ne tukwan enye so oba ne wa o tukwan enti se wo tukwan ya eye be ma ne dia enti be ma ne be decide se be ma ne mbom ntumi oba ne ma me na obe decide se wo msam iri tukwan but on tena wo but emra ne mu ne dia ba ko ni ho a eye ba ko dia Matias na the MMS friend so okoje ne dia on fa ne ma o maame because normally yenim anu ma no a omo ba wade fufuro no omo ba fufuro se ya mo nyina mo ka ho be mo ye so aba fufuro ka te de mo de ba no saa na nke di wi a kem senka wade bie ne wan ke begu asase a na ga na hada ba wo be kwa akwaji na wade ne be bread e se wo so wone ne be yim akola ni be nya 5 or 6 years dey go yin no afa ko clip confusion media men ka se won wo maame no because even maame ne kura na koma na echi asoro no ne papa no se papa ne kura de obu maame ya men kasa no se mo se mo be ko wa mo make sure say media can be report for police station na mo ni police for akọ because wo mo ti mo adwene no akọ ti se huye mo jampem mo be ko akọ no na fe ko akọ critic different confusion ba se mo ntaka kola na de mestre mi nua be ma ne se me no pa ne chew ne yere na wo so akọ pa no mo nko di akola ne mre
ɛyɛ sɛ akwalaa no ɔhaw ne asodie ɛbɛba abɛda ne so meda ase. Hello. Hello. Binyobe. Mia mo baase akosia pokuya number 1 ya wo America memu ufi asante achimagogo wede udia wo profe bila wasi na misha wate aha mbisa da ko so o New York City metia tabi nyaba ye besire so be ma no efi no gele wa koton se profe e je be lawyer lawyer profe aha ana opapata woloso we judge e di en se no koton se Supreme Court me profe me fen wate makrao 0322498035 0322498035 024434114497. Hey, mama. 024311 0243114497. International Women's Day. 114497. Hello, Udini baby Akasafri. Hello, Udini baby Akasafri. Hello. And the man is really almost you have you pop. The best animal call you. Let me go. I made my papa. Now, the come work in the fact, it may be a lot. It's somewhere about not about the safety of the breast. After Amanima, not of the Beniman people of Kosua, on your magic of the Jew of the destiny of a crazy. You can put your young, you cannot serve. You can say you about Akoma. What 2 o'clock? What you are going to go to a home? You can with one group play beyond physical. Of the show, when you see your face here, said the whole bottle, them and I said, never say, and never be to buy. If you call a young and you buy, and your papa, never see to buy. The mommy, you could play some, you put the deployment. So, no matter what day, and you are from Virginia or to Alicia, you may be the idea. Papa, and you said it in my car. Hello? Hello, Udini baby Akasafri. Hello, good afternoon. Afternoon. About your Diani, man, I say, fair to you. I read the Yamishra at Mapa, Moboma, Ghana, mine, Titiro mine, Santa mine. I never call said the man, a shelling son said. Senior men, and Benya, Ma Papa. Omunum Betina, Ombenya Badaye, Ama. Hello, Udini baby Akasafri. I come the answer say. Mako, Amincha, Marina said a medical can. So for my men's wow, and Timmy man, congratulations, Cassia. So we remember baby Lassa, and when the Janqua, I shall send them a comediasa. Until I mean Shranopa, Obijan Sonia picking. Hello, Udini baby Akasafri. Hello, God, you know, Udini baby Akasafri. Hello? Hello, God, you know, baby Akasafri. Because I see from the same kind of said. Now, and I saw more chance, maybe I don't remember, but now I don't say nothing you pay because some of the Aquadano, as Cindy said, you not could jump, and for one for number, it is fear over far. No mammy is here. Am I a whole I can't buy you? Any mamma will be now. I don't know any. No, me, brother, and our community. No, me know the ma. The band, me fancy the bar and walk out to say.
ọbẹbọ kawo bank wa nsamere ọhún dọọma no na mo hyia no na mo tie n'anim asɛm yi a afei ohun ebi begu no so because n'asɛm no enim wanya de ɛhɔ na abɛkyerɛ sɛ yɛ pɔɔpɔ ɔbaa no awia no ɔbaa no de wɔnyɛ wu ɛnyɛ sɛ aka mɛka sɛm bi asɛ otua ewie no ti but ɛnyɛ hwee ebi nyinaa me nyame ɛda ma so nyame no nyɛ adwuma onyame enhyia mu nyina ha ne yɛde mu esia busuapani Samia Champon Surance Pepe Little Mohammed team no ayɛ krado Akoma Sports ɛne yɛde to aso yɛde nyame ase sɛ yɛsɔfo maame wɔyi ato wɔfɛ ɛne ɛnya sɛm kɛto akora ɔba buru bi pa my god nya sɛm kɛto ma na sɛ na no de ato mi na nansia de ato mi sɛ na nya sɛm pa nyame sɛ hwɛ woto ya na dam na kuma bɔte pa ɛna ma ɔyɛ sɔfo awo sɔfo no woto na nto de a ɔyɛ da na akɔyɛ yi ɛna ma ɔyɛ sɔfo ɛna ma ɔyɛ sɔfo why ma ɛna ma ɔyɛ sɔfo ndi sɔfo ma me nyame sha ma